This Akoma edansyon na yet midiatina oda. This Akoma edansyon na yet midiatina oda. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Midiatina all day. This Akoma edansona yet midiatina oda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Niebe mebe yetumpan. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Niebe mebe yetumpan. Akoma ejo nebema yedoi etu empon aha. Eye Akoma 87.9 FM. Akoma mo Nsem Jumedi Braso area isema akoni abedwafo etrase na yede ebrewo Nsem poro Nsem a etode bia enwanwa etode bia ehyin etode bia ebufu etode bia esere etode bia areho chesani nyina kabom na ma Akoma mo Nsem Jumedi no eye Akoma mo Nsem esisisem ene ehonye manyina eka ho ebe obi so eba no abepesika mu mua ni nyina so eka ho bi yeyi bi free mu a Akoma mo Nsem no eto sininti da ene dia yede eba anu nti se we ye viewer ana we ye listener na je se abribia no obi dia de beba no age no awa wetu ono so ehawo eno no na ye nyina ye hunu kwane a ye befa so na ye betumi aboa no obi hawo ususu se enye hawo no sa hawo no etumi ema enipa no edi ne ho ebone enu nti ebedru baabie no obeka se oh we na ne ha no obi se na we nso eyade a ewo se enka wotumi ehye ne ho akonfo ewo ho ane ha no wona bia enhaw obi a ne spirit obi a ne nakoma obi a ne sede wosigi asam fa nti asem bia obi a de beba ha bia no na kyese eye na hia de nti ewo se yenso ye treat no se ehia de na yetumi eboa no nti ene ye ne enua ba bi bekasa ewo fidua yi emo ono nso ehaw ena wode eba ye na edi no eye Marcos Jumedie no Akoma mo Nsem ewo Akoma 87.9 FM ebo wana Onia TV ade betum live ade amaye nemom ena ye ka kire ye tiefo ne ahwefo nyina se because of World Cup no ain't no 2:30 pepepe Onia ebeyi ede efrimu 2:30 enu nti sei bia edru wona wo hwe na hunu se 2:30 no won ma ye frimu a na asechire eno no medam ase se mo age no wo Akoma paso ede amame na na akwa koko ewo ha Evangelist Samuel Mensa wo ha Pastor Julius Naba Enesikapa Ishmael Howard wono enemy producer na na ya one Beluchi enso ede yen ebeko eye Facebook na minimo yankrofo a your fans are one ewo outside they are still complaining of YouTube no enra obi nso assign free complaining or ma resolve ho na problem wo ho yes because now oma you worried into no wadaroma ya resolve into no mo na mo share with YouTube no wadaroma mo betumi aba YouTube Akoma 87.9 FM Kumase Akoma 87.9 FM Kumase eno YouTube nti wadaroma ena bibia totomu saa no de mesre wada na wa subscribe sebe ye brand so benya notification no se wo hwe ne saa wo mreko a won subscribe ya ebedru wo no onya notification ti time a wo beba no na ebia ya wie nti mesre wada
subscribe na yɛfiti ase sɛ yɛawanya notification no. Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛhɔ nso yɛ viewers mo follow yɛn na mo like yɛ page no ma yɛ na afei mo comment no na mo share nso ɛde ama yɛ Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman manager daakye hene na adwumayɛfoɔ akwabea ne mpanimfoɔ no nyinaa yɛkyeakyea mo na Nike Pizza Fan Club GH UK Ezra Fan Club ɛwɔ Hamburg Germany Mrs. Buedu Presido Mami Echiao na ubenya bi etia eye Obin Sika Information Center eno ewo dwaben odrefe Anointed Fashion Wabuadi Ayediase and a Rock Hill Minerals Limited Papa na bi ye chia na Nana Safwedu Information Center ewo Asante Mampong and Angwanaga Junction Total Filling Station oh wɔnom yɛ ma no yɛ fɛ me sɛ wɔnom abiemu deɛ ɔni hɔ deɛ koraa deɛ ama no aka ho ɛno nti wɔn a wɔwɔ Angoraga Junction no nso etie ɛde ɛfa hɔ na yɛnkɔe na yɛne yɛnnua bi nkɔdi nkɔmmɔ na mmom abɔ so baa ɛna ɛma egyapae ɛno nti maame nsan mɔ so na Christabel deɛ no huebe yɛhwɛ sɛ nyame ɛyɛ adom a efiada ne bia yɛtumi ɛde no aba awieyɛ efiada yɛbɔ mpaeɛ sɛ enru fiada no na nyame ama yɛnsa aka deɛ yɛhwehwɛ ɛde ama Christabel na nka yɛtumi ɛde ne nyinaa so aba na awieyɛ ɛno nti no wada ama sɛ afei na wɔhwɛ me na afei na wɔtie me na meka kyerɛ wo sɛ woba ɛne wɔwɔ faase ebi yɛfrɛ no Christabel 8 years ɔno ɛna brain tumor yadeɛ yi aba abɛto no ɛkwan mu Beluchi fato so emame brain tumor abeto no kwan mu nti wadawro ma yegu so a ya yɛgyegye nkakra na yɛde aboaboa no ama no aso yɛtumi ɛde akɔakɔgye akora yi nkwa yɛtumi akɔakɔyɛ no surgery no brain tumor bepacho we say no yɛ nhwɛsoɔ ɛnyɛ Christabel ni nti ya na mepɛ no abayewa no ankasa deɛ no na wei na yɛde to soɔ no deɛ yɛkyerɛ sɛ ebia yɛnyɛ sika ankɔyɛ ne ntɛm a ne ti no ebetumi aba abɛyɛ kɛse te sɛ akora bi na edi nkan no a yɛde no ɛbɛtɔ hɔ no but yɛba no ankasa no a Christabel no ɔno ɛna ɔte ɔno 8 years nti no wada roma yɛbɛba so nanso yɛsrɛ ne yɛkoto ne yɛpakyɛw na wonim ade a ɛyɛ na ɛyɛ me fɛ ɛwɔ wɔn a wɔboa yɛn ama yɛaboaboa sɛ sika yi ano no ɛtɔ da obi fra na maako masan de sɛ onyame nhyira mo na mo adwuma pa a modie ɛde ɛma onni bie nyame nhyira mo na mo adwuma pa a moyɛ ɛde ma ɔman Ghana oni wo team moyɛ adeɛ dodo nyame nhyira mo sɛ bɔnkyɛ nkwa and sometimes me say na ɛwɔ sɛ yɛ mmom ne yɛda mo aseɛ sɛ moboa yɛ but wɔn mmom da ase wabra wɔn asan asɛnde sika awie ɛno ɛkyerɛ ɔdɔ ɛne ehumɔborɔ ɛne tema esu yɛ a ɛwɔ wɔnom emu tema esu yɛ a ɛwɔ wɔnom emu nti madawroma mo mmɔden asɛ mobɛ ɛboa yɛ wɔ Christabel ne deɛ no nso emu madaroma momoa yɛ papaapa nti no yɛbɛba so nti no number no ɛyɛ 0245 301462 0245 301462 0530 507849 0530 507849 0245 301462 0245 301462 0530 507849 0530 507849 only other for baby bia uwo bia wutie ye enawie ma no enka wakoma support na nyame ya adom ahobe na efiada yensa aka yɛn nyinaa yɛbɛte asɛm dɛ efiri ne dwada ɛkɔ onyame nhyira sɛ ɔnyɛ ɔwɔ faase ɔnyɛ obusua no ɔnyɛ ɔhwee nanso so ɔbɛboa ame akɔhwɛ ne yadeɛ onyame nyɛ wo kɛse na wɔma wo so ɛma me ma menua baakɔ aba ma mema wakɔ aba yɛna mama na wo mpom te sɛ pɛhwɛ nyame ado mama na wodin no ebiem
Pacha, your friend me Ajara. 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 Idris. Pacha. Oye Dini. Pacha me Grumani. Gruma. Pacha. Oh, okay. O mame eno papa nyina. Me Pacha. Oh, okay. Ehwa nso ne wo. Pacha Debbie. Ya wo me wo no. Pacha. Ya wo Ashanti region. Pacha me Sehwidade so. Oh, I see. But me benyi wo Asante Achim Adonfe. Ehwa na menyi Achim Adonfe na benyi ya. Okay. Nti ehwa Asante Achim Adonfe hwa na atie. Pacha Debbie. Sisi Adam wo esreso. Pacha. Wada Roma awia ni was mad by. Pacha yo. Pacha enra me ba ha. By the year 2016 and I'm a call Kumasi Ebijan Kwanta ekosua adwuma. Na me kosua no Church of Pentecost na me call that. Nti me call na no na me call. Nti ombe organize program where your friend Divine Breaking News. Eda JB Bismarck that time no and na ye supporting elder. Now organize program we invite Reverend Francis Ampofo. Now oba no kasa ne na di yomu na oka I said the Church of Pentecost yet asori bia omo hye da mfra wo nyina nipa do mo nhye wonkom but we no all preaching no and na wode ye say example and na wode kaye say niema say ni say na e ba be sisi wo mabrabom na okaye no say be ya magi adi nti no kire me say ebedum re bi kura no me maame ebewu and na say ya mpe anka still a ebeti esi mabusua mu a che say ahwe afi bia obi bewu na de no oka kwesi nyina ne se ye fieru a wawu sata ma woka asam na ye fieru a ne wu ye no 1 year nyamba ye but oka se 1 year bakra omundi afihia no ne benam so ama saa awu no aba nti me obi ana me kwa sorry pa but na saa nkom hye ne ade no me nhye da emfa ma adwe me doubt omo but me nyi obi a me de ma adwe di me nchi me mfa ma adwe ndi saa ne mo nachi eti okaye no ya point nanka wase me feel say nanka wase ya point nanka wase me trace ko kase oh asama na moka no eye mea because no oka free school mu ayonkosam asem abobo din me na afofo din ne ade ya wabra wonim wo na afofo wo ba bia mpa hwe de be mekura me nim no ena ni na ikura se me hia ne sese ya me hu so onu ni but mo aka no te say me preside na ya da supporting na ya me kan da JBB so de me hu om sese ya me hu so onu ni but ono de me hu no eti okaye na e wase me feel say satan na wasanka ye point no me chase no na me ka say papa someone na work na ye me but ma follow up so the point say afi de ade some na okaye nyina bam afi edi minya be ye me ha mani a me sure say 10 years mu ani but still na nsem no sisi nti na wase anka wase omo be organize sa Divine Breaking News no ne part 2 omo ye na sa time no e wo ye kuro mu wona atimi aboa de solution aba and there ama megidi say ansam okan nyina ye no kran say before a obe hye sa ankom no ana obe ka sa asam no na sa na ma esisi wo me life um sesi ano ebie ni wana esisi even though you niska but now you work together as a big family but ever since me free me say na ayebasa ama say ano me bre pa honestly me bre because ade a me forgetting e yi anka me nru ha sa break say me ba betena say bi enye obi na me begu na nimu asa na say me mepe fame but bre na me bre oka say me bre ampa so me bre me bre waka say me bre ka kire wo ana say bia on say at times bu o mutimi efre o na bia ye ka kire ana no ka kire the whole congregation mpa sure there be one friend me personal now I think that no preachy and ebe sim me fanesa mpa sure on shenkom o preachy na ehwa na twisted the whole thing are twisted and it's about me school sem abusua bi a on kan kire o bad wo te wo na wonim so wo na exactly because edin na wo bo no school na wo ko ye no wo na fofo no na no omudi ago wo mudi aso na no wo e na o ka wo fieru asam no so sa wo fieru anso awu ampa e na wo bodi no so na ye wo fieru me pa cha e na o you so na ho cry as example say to say me Reverend Francis Ampofo and I'm ni din da so ringi wo me 3 months till now nti amansam na okan nyina besi na ebam na me stubborn but I fed my realize say
I think say now was say your point and my approach and I baby sir. Stubborn what dear. Said medical kind me as a minji sa na ma no stubborn so we that one kon one kwa aha say ya work no efa wo ho. Me pa so I me sure says that was the right thing and I was saying but I think say man fa anya asem me brashe Satan wa ka say mami be wo me mami was strong okoba wa ye nengo it's man fa na asem here I feel na ade na torment me to the point say is here cry there obi cry catch me sister wo di machi na damfo a woni ne di agro say abusua we omu basa na oni omu di agro ha me I feel my lose a lot and you be brave me so near mu na age egu ne ade and these are the things I can say besisi amama hu say asama o kan ye no kre so nti baby ama be do no so say menya solution to it I wan share kra na aba ma worry and e bia abaye generational thing passion there be men worry my old boyfriend there be for now me boyfriend and the who so fa boy or no so bia be affecting na ka ho be but se see anangasa no my dream ni ho my worried I'm so broken to the sense that I don't think I will ever be happy and your man is my brother mama I think Friday was Saturday the ever since Sunday me what da me kwa na me da na bibi come so my dream say or maybe I should die if I die people realize say what I was saying and I say true say something was hurting me because that was the thought I never me dream honestly now my bread mama my bread and I say acquire a bit complicated and I say spiritual things to carnal mindsets it doesn't make sense it's difficult for you to explain to someone say maybe this is what is happening nipa kakra be me na me catch roll it is so for ka asem no or efa wo ho no enya be enfie say be 10 years because na 2016 10 years it is say wo enfie say 29 okay until I see I was a teenage all right my son also dog Marco good afternoon now what to say go for that room say da baye ma we brofofos ani o na de ni ejai na brofo am we nyasam ketwa okay doctor ye benum growth mo jedro yo Marco mama na odi efo ase sabre Dr. Grofan Transi simaka kra bi fati opom de ho asem Grofan mo jedro a ye di yankase kuku ene ye dre friend is into xyloides afraye mo jedro sonko Marco adre ba Ghana mamu obi e de ho adanse titiri Marcus obi e banu adre bia ho adanse obi se nani subire no onum Grofan mo jedro no ani subire na ko obi so ho a na wiase entententen emu a na wiase twa no ho onum Grofan mo jedro no wo hu biem obi se honam yaw na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe ni sisi na chiribremo ne to ase twetwe no ni sasabro onya Grofan mo jedro no no ye na onya Grofan ointment di twetwe ye no ene yaw ne nyina akọ obi so na kakra bi na Akoma na ebo peri omu ana na ye mahye no onya Grofan mo jedro no ene saa o haw ne nyina ekọ obi se aduane siwo a odi ni sabe wom saa wontimi ni di onya Grofan mo jedro no ene odi saa gi ntumu obi se dura na dua obi ade hwan kromo no oro de wontimi nda omini koto ha na omina beto ha onya Grofan mo jedro no ye no nyame adom na ade achi a ise be body prum nyane no asa na osore obi se pompo bono na epai na ebono na epai onu Grofan mo jedro no pompo ni nyina ahweti obi se odware wi a ise okopa afi na odi adwine ho onu Grofan mo jedro no ahohene ni nyina akọ ma ko ne Grofan mo jedro no di ama sese ensoto obedu pharmacy na aka miru ni si ho herbal shop na aka baako eye menstrual disorders nsabo mu hawo di emfie du no ntimi mu ni nsa ma ko onum Grofan mo jedro mo janaba aba di eba na oti yaw obi sa aka na wotwe nenum amana bu ni nsa no obi abatere nka onya Grofan mo jedro no ye ene yaw no wonti biem wanhwe ye kura na ho ya sai Grofan dwuma wodi no obi sa ne de na yi clot ani tuntum onu Grofan mo jedro no ene ani ate kama Grofan mo jedro de ye no obi sa ne message no de oye ne tot oye ne ne o kire na etwa na nsa na asa ba obi ye ne message na otwe mi onu Grofan mo jedro no nyame adom ene bosume ne so a na wotwe no ene so kama na aba obi sa ne message no de ba entwa ise de ne ko hospital
ansa na yakɔ ne pani ama natwa ɔno growth amagedro no wo hu bi ne ni sema aba ama na enua ma no ato yedin Dr. Mensis eni say maako obi so aye family planning na wi afinie ɔhwɛ ne mogya ne mma onya growth amagedro nto aba kokora ama mogya na ba bedu obi so apa wo apa wonya eno bi ka chance onko no growth amagedro no efisi wate se doctor e ka se nyankopɔn amu oba bi aboni na emom oba wanhwɛ o Mensis yi a awo betimi abɔ wɔde wɔsie yɔyɔ kopɛ growth amagedro no enne bada ne naso ene oba bi afafuro na growth amagedro nti enu nti se wotie mi radio no so a je number no wo hwɛ mi TV so a na do phone atwa ma free TV no se de be ya wo pharmacy a omre growth number ni 0244 59 59 65 32 0244 59 65 32 waje number na wie ye sa be kan ni gisem ba kwa sa aka ho adanse bebri ba ne se doc ye ho ani ensa ni nan na etititi me kura me de ba me de bobo sa entimi nko ya nom nua enko ena obi kire me grow fine minya growth amagedro no me nsade me na etititi ye no agyan ne doc edi na wo aduro no na de na kofa sa wo ha we ba ti ba fidie so a ni ato ye bo ase abekirikire mu se eye so anu growth amagedro no ama wo nsa no na etititi ye ne ko efise yare bone sa yare wan hwe betimi de wase nso do efise sa yare yi mu no eno ti ese ya na ye ka se anansi na ache anansi sa de yare eko ubusa doctor bia se de na kofa sa wo ha we ba the doctor bia be kira wo say ansa na be say won sa na na yo titriti no na sra de bone na friend cholesterol no adi kan gwe oni pedua no 15 to 20 years eno nti wono anete eno nti na yare a ediba no doctor fo ato ni dini silent killers e ka silent killer that is yare betimi akumboko di kan ye pressure heart attack stroke sa yare e ba e mo nka ye enso doctor fo kire say woni nete adi kan wo mu tinum growth amagedro no se de bebeboa yi srade afiri ni pedua no srade no fum ekowura ni pedua no a esan fum kowura ontiri bi efre no actree sa entiri actree na doctor fo kire se ni kwanse bibia fam ka imogya ni pedua na no awie de ma akoma no apompia ko ni pedua kwa nyina ni mogya no so kwa wo no so nyo no kwa na eko eduane a wadidi de ni pedua na twetwe na efe ni nutrients enframa a wa homedi ni pedua na so ne so na efe oxygen no na efra mogya na pompia ko nipadua kwa nyina ma nipadua no agro fine se nyame anyo wadom na strade ko rewre mu a emma ontire no ana mogya ne ntimi ni apro ye tie sa de ateti betu nipadua no so edu sa bre no a doctor for to ni dini low density lipoprotein se mogya ne ntimi mfuru ko nipadua no ye ma ko num go from yedro no efise yen kaibo ana kokoba o nipadua no ebo se yare boni bi du onimu ba wan hwe ye ne strade ne kakra na dem echa doctor for to ni dini atherosclerosis which mframa no na friend oxygen no ma ko entimi nu adwen no so wo de oxygen e di njuma to anya ne ntema afa ni njuma de ko ba no se adwen no cells ni statistics ewu de so wani de so wano de so wonsa wo ye bema de so bema no ewu a na asem aba pressure tim beto wani so ifisi nam se mogya ne entimi nkonti akoma de ahode fufuro e na epia mogya no sa over speed no bema pressure beto wani so wano timi chia wonsa dompe nu ngine da ho eno obi tia fom a aso tia fom so ne nemo aye tofo num go fam agedro na yi sa asrade enfiri pedua no isa kakra na asrade ne foro soro koduru adwene ne ntirinum na adwene ne pressure bi ba ma adwene ne ntirin paya doctors wanya stroke aja okran sa akon ato num go fam agedro no se de bebeboa ayi asrade afiri pedua no e ba ebusi e ho se sabria otimi koba kra ne tesen na yare akon ato num go fam agedro na yi sa asrade enfiri pedua no efisa duro bi wo my friend Xylem eno boa yi asrade afiri pedua no na kokoo no so aboa ma mogya di afrusa na eye yesa da ko tiwo nka bi hyemu oho dodo aka sa ko hospital udu ho a doctor baka say ne ade bi wo mu friend sodium ntinchini meni biem cholesterol level ne kosoro ntinne anammono anwa meni biem sugar level ne kosoro ntiasichire meni biem ye bema udu sa agina bre ya ye den ama masam be kofo go fam yedo na yi sa asrade free pedua no ma ni pedua ne nyakama nyame adom ye de ni nkunwa so bi aba ya to de ni go fine ointment uhunna ba bi eye oya usisi nkotodwe wakiri bremo otu ase twetwen osasabro no empompo ensansa unu go fam yedo no
na ɔde ointment so asrasra na ne nyinaa akɔ woyɛ bɛrima so ɛka kyerɛ sɛ bɛrima wo bɛrima no nyɛ dompe de hyɛm ɛyɛ nkyirikyiri ɛna mogya fam na mugro fa mogyaduro no ne mogya mfa ntirim yie na wofrɛ wo bɛrima no wagye wo so yɛnnua maa no aduro nti ne wato yɛdin Dr. Mensis prɛkopɛ yɛagye atom deɛ mfie du no ɔmu ne nsa ɔno mugro fa mogyaduro no aba deɛ ba a ɔte yaw grofa nti yɛnte yaw biem wayɛ family planning na wie na ɔtwɛn mogya ni ne mogya ne ma wadura no grofa mogyaduro no baabi yɛto aduro biara bɛnya grofa mogyaduro no bi atɔ sɛ yɛ pharmacy herbal shop drugstores yɛn akasa so wɔ cars a ɛnam a ɛto aduro no wohyia kaa na wato bi na mmom sɛ open dodoɔ mu atu atɔn na wɔ Ashanti region ha Kumasi a misi yɛ akɔtafo PFA pharmacy wopɛ 1000 cartons wobɛnya ma wo misi herbal omrom apidanko omrom Angelus omrom Kolinako Ashtown Bezadruka o Kewu Tinate Sofulai Habe was a fopole when you go from my drone ointment in Biato Saxeba Patas Blockhouse and in this Patasua Costa Pharmacy Pampaso Yellow and Orion Mukum Smart Eba or Boasi Santiago Sana Drone Crememo or Kashi Drug Lane Angie Heba Halos Repass Ubenya grow from my drone ointment in Biato Asama for Moko Ecus Pharmacy House of Drug Vidama grow fine or ointment or in Coco Hillside, when a friend Isaac Drugstore, Benya grow from my drono, Biato, Sana, and Tiaco Benya Biho. Sumia Capeba, Mosaic, Green Light, Benya Biato, Tachima, and Bidro Depo, and fear opposite. Brekum Dr. Clement or May Station or Benya grow from Biato. Takwadi Priscia was a Bidro Fee, a Biwo, Takwa the crisis the answer, go find ho. Koforia, Gabson Pharmacy, Main Station or Ubenyabi. Man Kasim, Associate Station, Benya grow from my Jadron Biato. Wa Obroni and 1000 Pharmacy. Tamale PK Ngobila, Udu Boga, Sister Coach, Provision Store, Ubenyabi. Sana Brekum, a decay pharmacy, and a decay herba, Ubenya go from my green biato. Baby a to a drubia, Ubenyabi, said the airborne corner say, Musa won't sat, and now nigh TTT. Mancasianas, Nacho, Obeja, no the Arcassia neighbor. Unum go from my drono, now I want ye fair, we come to say Marcus. Now the ointment in it, now yowing in our car. You can't grow fire. What yes, you say it makes you grow fine. Yamiko will be a Honda Sunday. The best young bunny abattoir edition. Your best young abattoir soon G number BM 0244 596532 0244 596532. Dr. Grofine, the number no bomodia say a name Obema onsa aka number non so ebi ahayak me 87.9 FM na yene ajara ena AD enkomo yano no ebeto ayenkomo twetwe no so but ene niame sai ekai etie for mo hwe onia TV ne say ebo 2:30 because of World Cup no enti ene onia TV be yi FM 2:30 nti wadawroma so mu yi FM 2:30 na nche say yapon program no na mom bibi wo ho a ewo say wonom eye nti ye bo mon kai se be ya edruwa onka o tina ye bo won kai na mom mame enfanto anim na hu say Jumedie bi eda ye nim eye project Save Your Life project na ne ye saving a life sabre ye ba Christabel enra osan eni omame eni ne wofa eba ha ene yama wofa no adwuma sei wonum enko hospital ho na omunko hu doctor no no mon kan kire ne sei ebre no a ewo se ye disika no eba no yensa enya enkan ti na dama senka obetumi ama ye ene week ya enka yenim sasade etie bia no ye ginam nti enru fiada de na osoro be yatom na yenye sika no nanka efiade ama omaba yenya na ye de ama wonom nanka omokọ nanka ya prepare no for next week be a Tuesday yesene wofa no enko hospital ho say ye wi a ye be frɛ na bisanse okoye woni doctor ensem kaye no so say na ekokosi ye na ye bompa ye say doctor no so ebetumi enya ntiase na wama ye date ye be ye next week na che say o metumi ede aye ama ye na yenim say de etie bia no also ebeye yadom ti enra yenuanom no kwasam se mocha ye wodo na menim se ene ye nya brebebre mfa nkasa emfa ho pi ti se enra nanso so menim se emfa ho ene bra kakra bi ye de be kasa fa no se nyame eka wakoma se boa ye beye a se de etie bia nso wonso ewo se wo boa ye ba no ede mayem na eye Christabel eye brain tumor Christabel 8 years brain tumor nti Christabel ajay school wa ba betrefie nanso nka school no ka baba we ono na edi first obone ho modern
wɔyɛ adeɛ very intelligent abaayewa paa na esi hɔ no nti no sɛ yadeɛ wei bɛba abɛgye n'adwene afa na akyire no wakɔ akɔda ne nipa foforɔ because brain tumor ba wɔ so a na sɛ yɛntumi anyɛ a sɛdeɛ tie bia no remain the same da yadeɛ no ɛsesa wɔtebea ɛsesa obi biara nti na yɛde bi gu so sɛ ɛgye nsɛm adeɛ yɛ nti ɔbaatan na ne nkotodwe egu fam no a wɔde ne nsa to ne nsa yam na wasrɛ sɛ obi bia mmoa no na da bia meka me sɛ ɔhɔ akua bɛgye akonnyan kakra bi ma yɛ nɛnɛ ebere nim nti ɛbɛsan wie wɔsi ewie nua bɛyi die nti no abere bia meka sɛ ma yɛmmɔ numbers na nsɛ nti mepakyɛw Christabel mesrɛw ɛnɛ deɛ ɛnra Mr. Kofi Sapon-Nyantakyi ɛnra o send ye 500 cedis. Mr. Nyantakyi, Mr. Kofi Sapon-Nyantakyi ɛnra o send ye 500 cedis. Papa Onyame nhyira pa. Ɛna Dominic Bonsu Ventures. And so Ahemarachi or send ye 1,000 cedis. Dominic Bonsu Ventures or send ye 1,000 cedis. Ahemarachi. Ɛna Gloria Jechia. Or also also send it 200 cedis. Okay. Into no equia yamo number and then embre in numbers in brain yafa 0245 30 14 0245 30 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 0245 30 wada Roma ene ye bono ojaso ebrenim enu nti wada Roma siesie wo ho wodi ene yese ye bomode ase ye beye ene bena okire kure ya wo da fiada nanka osoro ya adom a nanka ye de bibia aba na wiye nti ye boye ho modene pa nti bo ho modene bi na efa eboa me ne ntumi nkonkoye akrai surgery no emfama no ti se de yakoye presla de ama ono so betena ha enika wone na busua de anigye ne papa de anigye na omo ebeda etiefo nyina ase na eno so adanse na efrimo ba no na edoso eno nti enesen ne kura wo obi asend 1,000 onso obetumi ama ye 2,000 obi ni aboni di Mr. Nyantakyi ni aboni di so ma ye 500 onso obetumi ama bisa di o ma 1,000 onso obetumi ama bisa obi 2,000 okay since I just started here appeal you to be sincere obi anyone ama me 2,000 minya sika ye 2 that was Enra. Okay Enra ABA back clinic Enra or no NMA yiska 2,000 into senka Enra say AB and fan sika 2,000 in my ya nanka since I started appeal 2,000 my into no ube to me 50 cities 30 cities 10 cities 60 no edoso ye papa and into a basa scan dos and my yen to me and kwe ye nimunted yen can say will be the 50 by yen pay me patch of ear pay well no so dear no will be the 50 by no be the 50 by a year 100 but it's or more or move to me aboy ye a swan also na mo to me aboy and ye bonny just so na yakwa ye nimunti wada Roma se wuti ye near okay to answer a bit me as say so enkase mako monko Ibrahim Mahama ho obi kura se menko stone boy eho obi nso se Shatawale ena me se ane ebi amu se omu no omu wobi but enye de bi anso na wo mu nko anso betimi aye but won so kakra na wo no no hu se won so betimi di age nkwa amana ye enkasa wo de ye 100 cities 200 cities 500 cities etimi nye nkwa ebetumi age nkwa mana ye because wo de no enka ho a entumi emane nso sika na ye pe no sawodie na meka ho a enso enti sawodie na beka ho a se de yenya da hoyi eye onkakra na beka ho no enye no nti na yenya de da hoyi
Ada Shatawale ni sto boy dem ntia na. I say no be sending me said ya when ni bread ya obia te said ya de ba yare. I know what manchema. No be aka tin say ti wo fa ba no ko for no chiko for no so mo ne huna no. O ska enko de na ko. Na adansi a eba wo mo no so edo so akua ya mo number no so 1,000 or 2,000 just surprise me. Mebo within mebo transparent. Yeah, for BBNC. Who send 100 million crown? Mebo the open send it. What they was say? Marcos musika no. Aka say. Sika say na aka. Na mintua na ejai kasa. No. Marcos sika say na aka na mintua na ejai kasa. Me catch unya tua yade achi amba so mesia na so bente wa tua yesika no aka no e de amaye enti no etiefo yadamu nyina na nka das na ya sorry enti wada roma ubetumi abo 1,000 ubetumi abo 2,000 ye fanya akra yi nkwa na bia ebetumi asi ebia bibia ke besi e wo wonso abusuam ano obi anya danse na yentie na dance na kria mo number nansa 0245 30 14 0245 30 14 0530 507 849 Because more testimony kesiye pa manka ebehamo. Eye akrana onum sudana. Edene ba ye boa. Because no minni ska de na aka me ho aka me so say 20 cities. Nti ye kamakoma nti sa kamakoma say mahu sa de ni bida. E kamakoma easy ko no kwade o hwie ni na gu no ha. Ama no hu ni na roye one saying young quantity. The Kamakuma start come 20 cities. Until they send it by me peba. Namukatira they say, a year Akoma pa. The tia corona stem the mania media send this canoe. O mamma bunny Namikata and the chas in a bonfire sacrano, but so no, you been a star, you be an until I say, oh, baby, in last sickness, I see no way, but of a son comes to malaria. Because malaria drew me so the Tian and it. Then I'm the BDA, media or some of the hospital. The hospital means or some of John Sobano much collab. To me, I'm according to buy a musha the feminine. In the American a mouthful or be like I did that was and also will be a boy and kind of thing and can I say, Nafana will be a young word. So we go. Also, take a crack. Now the Sunday. Now, cut the opposite of the amount. Now, no, rather no, fast more in your mouth. It's a crack. They send the yellow. And they rather. And they are fast watching it. Then they can't amount to me. Say, then case they like Obi more. And I say, Obi will put some money a cafe more. Be in a common, more from more. One country, no rather said the ocean rather money in Sanka. It's not a testimony. The person may catch like we are here for name man says in case they are obedient one say obedient to money like yet work a card ya born my near near more or no rather than the my mama calls here or when the Damasin to be near many simple. I mean, sure, no, on my dear, no shame now, some brim. On my dear, Damakuma to be a radinian mamma, and I dear walk on Mama Cook. I mean, sure, bye bye. Yame on shrounty, Obi Adansie, and I would, Obi ebe to me akasen. Obi beti me akase, bia. Mena me di misika me se me support no enti na ye den me pa cho ane wo na wodi usika de nenso so ma menka assembi na memfa enchro me ba meka assembi de acho me sofo na aba no bua me yi quotation ni say ya o say na wo mo sere me na mum Acts chapter 20 verse 34 35 wo ka assembi wo say mu ankasa munim se nia ehia mene won nia ehia mene wona oka me ho mensa no adwuma na mede enyaaye ni nyinaa mu no
mekyerɛ mo sɛ ɛsɛ sɛ moyɛ adwuma saa de boa wɔn a wɔyɛ mmerɛ nti mɛba abɛkyerɛ wo mu deɛ na Paul ka ho asɛm okay wayera amen ɛnɛ mayera yeah Paul deɛ ho ɛnɛ mayera ko nso Bible wagye papa baabi apɔ ɔbrɛ ho Marco papa na nkopo nhyia wo pa awia yi yɛde nkyia bɛsɛ free Dr. Bawo de ama yɛhwɛfo ne yɛtiefo nyinaa da bia yɛ transe sɛ yadeɛ yɛ no wobɛdi ho nkɔmmɔ ɛyɛ nipadua no yadeɛ wɔ mu a ɛtete wɔ a wopɛ baabi a wobɛtumi akwama yadeɛ no atu afiri wo mu ntɛm no ɛno ɛhɔ ana yɛ ne yɛ no bɛba nkɔmmɔ akyerɛ wo kwan no amo afa soɔ enti yɛ transe sɛ yɛ adeɛ di nka yɛ no sɛ fa yɛ number no ebia na wopɛ ne ntɛm na wo anyi number na afei akɔyɛ asɛm enti yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 number way ana Dr. Ba edidi juma ewe aso yewo sa wo hwe Dr. Ba yan ye kira kwan ya hye ne nso se yewo kuma se atonsu agogo aban hospital na chi ana Dr. Ba yan yewo afi enkran yewo Painters Road 18 junction o e won so be hu Dr. Ba ewo awia ye di nkomo de ye Canada na ye mo ate ase na eno ana ye ne wo di nkomo afa ho ebize nipa bebrabra boyimu na nani ba ya ne ya sikasem be ya na fa firi yade isempanyimfo so obi benya wa na firi yade ama me ne wan se firi yade empanyimfo so kumu yade ansa na yade sabe ebeku a akun ehin na beku yade eno ene ye chamfo ba enyarewa nyina bedwane eho na yade bi ewo nipadua ne so adokuru nipadua no atre nipadua ne so mfie bebre a woko enko no oba Dr. Bawa na efe yade na dwane afiro so ntem eya na nye bibi enya magic bi enya krufasa bi ne ye dabi eye haban yanyankopon ade adom yen a tworo no kaaye no eno ho adwuma ade yedie na ye ka se obi kuta haban ana haban a sebe Dr. Ba eye best ewo wiase fi se ye ka se obi nti haban pa mfa nhwe nipa untimi mfiri Dr. Ba eno nti na da bia ye betra ne aka che o se yes the expert ana de nim kopa no eye nipadua yade adokuru dompe ne kase enti se yade bi be nipadua no kase ho a se wan fa ma Dr. Ba wa kase na erere enti mra erere no ehin na woko erere akobu erere asai because that there e sha se erere a erere na ye dey ese kra sa na nipate enti ensan se ye wa asasi so na ye wonuane bi edididie ye won no ma bi a ye ninti ama dompe na obo ade de hye nipadua mu no ene no ma ode tutu dompe nanim no ahyase ere sa anaye enti na obeti obi o se ma poso eyam ya mepagya me nsa kura nyeye eye dwento enti ba bia kasa ekohia bia nyankopon de gregre obi ahye ho beboa ma kasa mienu enkotwe ani enti mna dompe mienu be hyase se etwe ani no na de yaw anabroni si pains na de bre nipadua no enu nti na Dr. Ba transe aka cho se enipa wontimi ni yawa na pains enkwa wieye abra wo nkwa na no enuriye efi so body na ba haban bi o se ye wo bi be nipadua nim ana se kasa bi hyase se wewe a ye mfa sa haban we nkuntia sa de kro na ese nipadua no enu na obi ba Dr. Ba no china na bi ye ni kotodwe ye se ne cartridge na wewe wa bra ba Dr. Ba ne ya ontiase basanka okai Bible no si ye ni dua na ba ne mfa haban no ensa yade e kire se enipadua no yare a na no yie ba ko ewo wiase asase so eya haban enti so obi a ne nka se ahya ase se erewe ni kotodwe titu eye ne yapa wonante a na di twitwiri na etoto no na de ne kwa na yema be ba ko ba ye ho o se me ba me nan chasa me na mo na mu toto pepe ni nyina chasa ne cartridge no ana gregre na nyankopon de bua kase ni mienu no erere dompe no erere a na ka dompe na hyase na no so erere enu nti wo de ba Dr. Ba ho a ye nye wachini ye nka bibi encho eya haban ni atiatara ukotodwe ne so ana ba bia nipadua no hyase se ye ya ne amu aduro na wanom
ekɔ nipadua ni mu a esan sɛ aduro na wonom ɛyɛ dompe na aduro nti ɛnkyɛ na wo dompe na wo kotodwe na wontimi fa nante ma kɔ obi akyina obeduru yaso ya ne yaso no sika obetua akora nu be sei ketwa bi enso ne yaso no obi timi yi ne card gu o saa wotimi sɛ yade ayɛ no sɛ tɔkɔ so sɛ wo 50 years no obedi 100 years dia so when share doctor ba obeyi ne card na ne card ne buru ne age maame ba akɔ ba ho mako yade ya wodi akyini no ba bi obetie bia wokɔ enti ne card oyiwe no oyiwe asebe ba bebre enso awie ya no on obehunu ba bia ne yade eya na nya bibia o yade nya ade bi sese anasese eye se wo hia yade na aduro fi se wan hia yade na aduro obenum aduro che because ye funu ne de ono de odi begum bia no obeje enu nti na Dr. Ban sese ye nkasemu nko ade a enko ba bia enko ha ho enko no num no bia fabra ya so ye o enti wo ba na akotodwo ye oya ne ya hwe obi na chika se wo betie se chika se ne mu abiebie ebi afra tena bi so obi de akra de akoa atia ana chika se ya de se mako se wanhwe ne ye na wonya ha wo achimu a obre wo wiase obre wo wiase because wo chika se no wo tena se ka ho wo gina wo ka ho enti yale ba ko wontimi tena se wo wontimi na wontimi na ne wiase no wo ye ne den wo sense wa na aye nde enti abere bi ano yade ba nipa achi a nipa bere but no ma di ba bebre ya adwumaden obi otaso no ma pa obi de to nachi obekopa wo pafo yi no de ato nachi kakra ena nya ohwe oba ekọ nanim no na de oha wo brew eno na Dr. Ban say esan say ye de nipa be ya adwumanti unya sa oha na enko ba bia braye ho se wo kasa ne mu abiebie wo wachi se arewe se bia fra tena bi so se achi amani padua na chia no wo de ba ye ho a ye behwew amanako ene wo beti obi se me hibo ma donku eye me ya mintimi kura nante eye mabawa eye mrante adonko de ye nipa bebre ade be cho be so no oka wom okọ kakra bia no agina wo si mata so ye me ya eye kase na hyewo e hye se se erewe a wo kasi ani ana ye wo ya beto wo de ba Dr. Bawa ye be hwewo etimi bubu nipa bebre gu o mako obi a ne hibo pa so obi so obeka no kura ye wo adaba fo ba miensa bi ba Dr. Bawa me say na ne hibo na jonku 2 years me so kura enso Dr. Ba ahwe na menne wasori artist anim etwi enti se ye ka no ma bi se ya ye wadanse bie bebre ase ye adwen se ye yi nipa ba ko enipa mienu nipa miensa na enum ensia nso wotwe bebre atwitwa de abeto a ebeje wo nsem but ni friend no se de na minimum ne se mani abie yan de ye hwe ne se fa ya de ne bla na wonto enti obi a wo won kase mu ya de se na dwonku ye ne ya onfamra Dr. Bawo obu ani de ye sasabro rheumatism na edi nipa ni nya ma ko sasabro ha adwene pa sasabro kasa eteti nipadua wa wo be fa ne la but ya fa ne se ye ya de a ekan ye ho enko enya no kore wo sasabro a ebe firi wo so ntentem sasabro ko yenim obi a no okọ abrochire na ne yam hyehye no fiza Ghana wo kra no na ontimi enso mra oba obaje adu na wote Russia make say a wo ho che abrochire ba bia enso ne survive ote enam Dr. Ba adrunti eti say yes asabro na wo so abra hospital na friend na chamfo ba heba hospital na bra nyenye na fe wo sasabro wa ho tutuo wa arthritis no di ni padua na gye nkasa na boso no emfiri wo so bia na wo kasa ne de nya yade but emu na abuo eye nkwanhia eno so de ba Dr. Bawa ye wa haban a de beto adompe no ama wo obi osisi yade ni waste no what pains ewom eye ne ya odwene ho a wonte ase otimi transia another na men kwam sisi ye me ya tie entransia ba ma sisi aye oya nyina ho bebere betimi ma sisi aye oya wo beti ahwe nkwanhia bi betimi am wanya pains no wanya ayi wom waste no wanya pains wom enti for wo yade no sisi yade no a etete wo no fabra Dr. Bawa ene obi anya stroke yade a ebe nipadua no so asisikanka ho a enye na asem aba stroke yade wo wiase pa hyi sika eye stroke fise nipadua no ye de agese abu abomo de otra ka anim utumi kwafo nkrofo trotro ibi enti wo anya dropping sika obeda anya eka akra de aye de akọ but wonya herbal hospital se Dr. Ba ye won aban bi a obi a wonya stroke ache ana ene ya no wonya stroke kra na oba Dr. Bawa ye babua no ama stroke yade no ayiye firi nipadua num ama ntini bi emu agogo asisi a ama ne nipadua ne ntimi nto ne nsa
enipadua ne nsa da ne ho enipadua ne etwe ne n'ase no ne nyina Dr. Baa bɛboa wo ama saa nɔɔma ne nyina afiri wo so ɛnɛ wo ɔsa yam kuro ana obi didi kura na abo afu fisa ɔsa nti aduane bɛtɔ wo yam wo bɛmunimuni wo ho a Dr. Baa say ɔsa din bi ɛda wo so a wofiri sɛ wei deɛ din wei deɛ yɛ ɔsa din wei ɛnkɔ no wo de ba ya so yɛ wa nyankopɔn adaworo ma yɛbɛboa ma ɔsa na afiri wo so obi a diabetes ha no ɔmfamra Dr. Baa aso yɛ hɔ yɛde kasa ne nyina aba wieyɛ mesi deɛ wonya ne sɛ wobɛfa Dr. Baa nɔmba no na adeɛ frɛ ne yadeɛ di nipa nya wɔ asase so no waba me ako atia yadeɛ no ama nipadua no anya no fa ahodie ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 Dr. Bawo Kumasi Atonso Ago Aban Hospital Nechi Enkran was Printers Road 18 Junction Yajuma Panti nipa nyina boy yese se eye ba Marco Yakupon shaw ukọ Dr. Baa ba bi etwe blocks na ye secretary go ye friend Bella we help pa Yakupon koso na wo nsia no pa amen Yamisha won so ha ya Akoma 87.9 FM and afa Onia TV Akoma mu nsem twumedie no a na wo hwe na wo tie no na yɛda so a yɛbɛba na mom mamen san kai wo biem ɛsɛ eboti 2:30 pɛpɛpɛ a Onia TV ɛbɛyɛ film na ɔmo yi film a 2:30 ɔmo yi film nkyerɛ sɛ yɛwie dwumadie no yɛbɛkɔ so a ɛne yɛnua Kadija a atwetwe yɛn nkɔmɔ na ɛne yɛwie na kyina yɛde story foforɔ ɛde abrɛmu na mmom no ansa na yɛbɛkɔ Kadija so no hyɛ ne nso ɛma me sɛ wadaworo ma yɛgu so ada Priscilla ne si nyame yɛ adom a ho ebi efiada deɛ na wɔsoro ɛsane abɛhwɛ yɛn ntimi de bɛwurawura mu ɛnkakra sɛ yɛ wadaworo ma ɛma me ho ɛnyɛ wahi ɛsiane sɛ ɛyɛ wo a wonim sɛ ɛnkama yɛ ne saa dodo menyɛ nyiyi mu sɛ mehwɛ wɔ bi a na mehwɛ no ne ho tɔ no a na wɔbɛda ase a ne yɛhunu yɛadwuma pa yɛayɛ ntimi pa kyɛw ɔba mo ne numbers no yɛ 0245 for Christabel 0245 301 462 yabana wanya brain tumor no Mr. Wada 100 cities 200 cities 300 cities 500 cities 1000 make a choice say ebetumi agye nkwa na say yebɛyi enya nkwa a nkwagye nso ɛbɛba wo fie wodi ane sɛ ɔbɛfa sika no na wabɔ so mpae ka wahi ade egu so da bia meka me say obi o feel sɛ owo bi owo sika na so ma meka asɛm baako ɛnkyerɛw sɛ asɛm kɛseɛ bi ɛnto wo a ɛboro wo sika a wowɔ so a wobɛka sɛ wo sika ebia wɔ 10 billion bi da hɔ na asɛm bi ato na ɛwɔ sɛ wode 20 billion ɛna ɛsa ɛhɔ na abɛhunu sɛ sɛ wo ni sika because wo 10 billion na wonim sɛ yɛ wo sika no wohia another 10 billion na de asɔ so wɔtumi de asɔlve saa problem no so ɛnka nkyerɛ wo ho sɛ woyɛ ɔdefoɔ ɛsiane sɛ asɛm a ɛboro w'ahonya no ɛsoɔ no ɛnyama a yɛntia nti wobɔ mpaeɛ a mesɛ wo ketewa bi nso a ka gu so na ka kyerɛ nyame sɛ wosrɛ no sika a yɛde ɔpepepee billions bi sa ɛte sɛ Christabel deɛ ne deɛ ɛma ebi nsi w'abusua Akoma FM 87.9 nti awurade me sika kakra mekɔ yi di ama Christabel na yɛde akɔyɛ ne sɛdwo akɔsa ne yadeɛ no ɛma yadeɛ bi a ɛboro me so a menyɛ sika na agye sɛ mekɔsrɛsrɛ ɛma saa yadeɛ no bi saa ɛmfa ɛma m'abusua mu na menim sɛ ɔsoro nso ɛbɛtie o na wɔbɛyɛ ne saa de ama wo mese sɛ asɛm bi nto wo a ɛboro w'ahonya so a wonhu n'ahokyerɛ nti mesrɛ wo domboa yɛ na yɛnsa Christabel na yadeɛ na nkwagyeɛ nso ɛbɛba wo fie akua 0245 30 0245 Americanama Amankona Sadia Alidu Great Eddie Joy Ventures Hussein Issa Annabelt Enterprise Gifty
Tebri Labi, Yamisha. Sepe Felix, Akoma Mary FM Eson, 87.9 Mary Kumasi. Okuno, Dominic Echampong, Yamisha. Dominic Maye 200, Yamisha. Ansu Ifa, Yamisha. Prince of Peace, Cape, Yamisha. Kwame Ajiman Bedu, Yamisha. okay, Margaret, Nate, Yamisha. Mercy Ekuya Ledo, Yamisha. Paul Ishon, Yamisha. Dora Mensa, Yamisha. Vinolia Akosia Sam, Yamisha. Amankona Alexander Amankona, Yamisha. Mercy Esel, Esther Yamisha. Jiman, Yamisha. Regina Lai, Yamisha. Linda Enima, Yamisha. Rose Mensa, Yamisha. Victoria Bedebu, Yamisha. Khadija Ocho, Akoma Mercy FM Kabla, 87.9 Ruth Kumasi. Techi, Yamisha. Samson Azisu, Esther Simpson, Kwadwo Lechu, Charlotte Esiedua, Prince Marquesi Nash, Prince Paul Kofi Esiedu, Mohammed Issa, Theophilus Into, Cecilia Mensa, God bless Abeka, Raymond Kwadwo Boha, Joyce Osei, Marquesi Tonto, Benedicta Chinewa, Mary Tepo, Ruth Gladys Dauma, Jacoba Good News Ventures, Christian AC, Gallic Akoma May FM Ventures, Derek 87.9 Kumasi. Boateng. Okay, we end it so far. Wana odi bi amaye. Nti yeguso mata Roma. Eti ya yenya cheso. Sese de aha akosie no ano ayɛ den nti yɛtiefo ne adɔfo baabi a wowɔ biara no yɛkoto serɛw sɛ yɛbɛyi yɛnanen yɛsrɛ mu ne ho mfa no sɛdeɛ no akora yi baa yɛne yɛhu no no na ɛnyɛ Nenye sɛdeɛ ɔmo ba first no saa yawada ne fiada na ɔmo ba yɛ ankasa yɛhyɛ aseɛ no ɛno na ɛyɛ but ɛnra ne deɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛnra ne deɛ na adwene ne nyɛ nkɔ yie na wayɛ ɛtu ontumi nyi nsɛm ano te sɛ ɔbaa first no na oyi nsɛm ano no nneɛma nkɔ yie nti ɛyɛ sikasɛm ne nyinaa yɛ sikasɛm doctor say yɛnyɛ ne surgery ɛyɛ sikasɛm nti yɛsrɛ mu baabi a wowɔ biara faakora yɛ sɛ wo ba faakora yɛ sɛ wode hyeɛ ma ne haw ɛnyɛ wo haw ma ne sum nyɛ wo sum yɛsrɛ wo ahihia ato ɔne n'abusua yɛsrɛ wo a deɛ wobɛtumi ayɛ a ne sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. me deɛ mmɔfra deɛ biribi sɛ yɛ ɔmo a na me ho mete me ɛna woyɛ ɔmo adɔyɛ so a ɛma ne nhaw ɛfiri sɛ nyame koraa sɛ wobɛba ne nkyɛn agye sɛ wodane abɔfra ansa na woatumi aba ne nkyɛn onim hwee wɔ biribiara ni hɔ a wɔnim ɛna ɛhaw kakraka sɛ yɛabaaba bɛto ne kwan mu bra sister yɛbɛtumi ato nti baabi a wowɔ biara yɛserɛw yɛkoto serɛw wo kakra biara nsu ama yɛn wo kakra biara nsu ama yɛn deɛ wode bɛma yɛn no yɛbɛyɛ boaboa no nkakra Akoma FM 87.9 obi woyɛ bi Kumasi. na obi so ayɛ bi na yɛso ayɛ bi saa nkakra saa ne yɛkeka ayɛ dɛ yɛabom ne yɛakɔgye akora yi nkwa nti wode baabi a wowɔ biara me deɛ me sɛ wɔ ma deɛ ma bible mu mahwɛ mfitiaseɛ akɔpem awieyɛ ɔma ɛna nyame de hyira wɔma nko a wɔse ma na mede bɛma wo baabiara ni hɔ ma mede bɛma wo ɔsɛ deɛ osi n'aso firi mmɔborɔfoɔ su ho no ɔno nso bɛsu afrɛ na warenye ne so ɔda bi da na mmɔborɔfoɔ ne hwan mmɔborɔfoɔ ne Christabel nti osu wɔn hwɛ no a ɔmaame Akoma FM 87.9 Kumasi. ampa so wɔsi sɛ ontumi nna ne ne fa hɔ no ɔsɛ aha na wo so ade na ɔbaeɛ no na aha no asoa no baabi a tumor no ɛdevelop no na ha na soa nti affect na so no nti ɔda a wɔntumi na ama ne ti kɔpem da bɛn kɔpem sɛ ne ti ne bɛba abɛyɛ akora te sɛ akora kakraka yi deɛ yi bi ansa na yɛhu mmɔbɔ sometimes ɛyɛ na nipa pɛ sɛ yɛde yɛni hunu biribi ansa na ebi a aka na kɔma amana aboa bɛhunu sɛ eduru sei no na nneɛma ɛsɛe na agye nsɛm saa bere yi mpo ni o ɛna ɔntumi na Akoma FM 87.9 Kumasi. na wa enye yi o Debbie because again ne tiri mu ayɛ duru akyɛ ne nipadua enti wei ɔntumi ntena ase agye sɛ na hɔ nko a enti bisa sɛ
sɛ akra wei ɛbaa na ebi ɔmaame no ɔpapa hu ne ntɛm de ne kɔ baabi ɛna yɛamoa no na ɛkɔduru seesei ɛna yɛde ne ba deɛ wode w'ani hu nti na woboa mɛtumi aka sɛ ebi a yɛ too late anaasɛ adi akra ne dɛm awie pain na ɛwɔ sɛ akra ɛdi sɛ akra fam no akra na fam ansa na wobɛhu ne mmɔbɔ yɛsrɛ ɛma yɛmfa nkɔduru saa mpɛmpɛnsoɔ sɛ bɛyɛ biribi sei ansa na wode w'ani ɛyi deɛ ayɛ ni nneɛma memmoa yi yɛbɛtumi aboa wɔ abere a ɛnkɔduru sei ama nka sese yaw no a wɔfam no koraa yɛ yaw a ɛmmerɛ ɛbɛduru baabi a ɛbɛyɛ kɛse nti yɛmpɛ sɛ saa yaw no ɛbɛyɛ kɛse obi a wayadeɛ na wɔfa pain mu paapɛn n'akyi a wɔnim sɛdeɛ yaw siteɛ nti sɛ obi nya saa yadeɛ korɔ no bi a wɔnim sɛ wɔamoa no a obi feeling ne yaw ne bibi nti ma ne moa no nti mama yɛ ma Christabel deɛ ne nkɔduru sei yɛ bi nɛteɛ wei yɛ brain tumor nti sei yɛ anɛteɛ hwɛ Priscilla sei ebi wɔ bɛba na ne n'ani ayi na yɛ bɔsi apɔtwee Akoma FM 87.9 ɛyɛ ɔba fa ho hyɛ ne shoes mu wodeɛ akuya mɛsɛ bi ne bibi asɛ me kasa wodeɛ kasaguska no so na wo de ka kyerɛ nyame sɛ ɛma saa yadeɛ wei bi ma ofie because ebi America sɛ wo sika nda wa account mu kan be 2000 na yakɔ akɔfa yadeɛ 1 billion di abrewa 2001 billion besi den wa solve ntimi ebi nso ana wo nso wo fɛre yadeɛ sɛme obɛdɛ asɔre ntimi ebi ana wo nso fɛre yadeɛ sɛme wo besi den aba na wabɛtena sɛ ɔba abɛsrɛsrɛ ɛma mo ma yɛ ɛma no Akoma FM 87.9 kɛseɛ biara nso ɛnso ɛbɛtumi agye nkwa enipa ho hia kua enipa ho hia enipa nti na enipa wɔ hɔ ɛnyɛ saa deɛ a anka enipa yɛ nsɛ hwee ɛna osika na wanya no ɛnyɛ wo nkwa wo no abusua dabi sɛ wobɛnya bidi aboa mmɔborɔfoɔ ɛno nti na nyame de maa wɔ no enti nka sɛ me na me kɔti Acts 20:34-35 me pa kyɛw sɛ wohwɛ me a wobɛtumi atwerɛ to no wakɔ kan Acts chapter 20 verse 34-35 wɔna kɔ kan wɔse yɛ adwumaden na fa boa wɔn a wɔmmrɛ ebi deɛ wɔ mmerɛ ni nti wɔsɛ wɔyɛ adwumaden na sɛ deɛ wɔ mmerɛ ba a wɔanya bi na wɔde aboa no wadaroma nti no okay nti akua yɛmmɔ namba no na yɛde interview wei ba yɛbɛsɛn akɔ agyara so ne yɛne no akɔdi nkɔmmɔ kakra ba yɛka kyerɛ tiefoɔ sɛ 2:30 onua TV bɛyi afirim ɛsiane World Cup no nti sɛ wɔyi firim 2:30 no a ɛnkyerɛ sɛ yɛbɛpɔn 3 nti wobɛtumi wa radio bɛn wobɛtumi ahwɛ no etie no wɔ radio wo nso a wobɛhwɛ no Facebook anaasɛ YouTube nti yɛyi firi mu kora no a bɛtumi akɔ Facebook akɔ 87.9 FM anaasɛ YouTube akɔ 87.9 FM kumase kua boa me 0245 medɔfo mepakyɛ ɔbrɛ na yɛntoa so nso ɛwɔ hɔ aha yɛ Akoma 87.9 FM ɔne TV ɛyɛ Congo ointment baako pɛ your number is 0249 0249 01 01 71 71 01 01 0249 0249 01 01 71 71 01 01 and 0204 Akoma FM 87.9 61 61 61 your numbers are ofra ye wo so a obenya yen eno no Congo ointment ni sokoto ba eye nuafo a wo monam tena sen mo se ye bo sokoto ba mo de wura egu system nim bebre a ye de aba eye painkiller ba bia ye o ya wo bidie mu bia eye sokoto ba na wo so okoto na wo yusu eno de mu a hihye emu o ya je say like emu hihye wo de twitwi wo de sra na de twitwi a hu se emu hihye nche bam ti sisie ne ye wo ya na de bi wa mie bi ato sisi ni so na wo de a onsa atwitwi so oto asintini siataka mie bi so na onsa no asra so na etimi anomenomene kama na akowre mo pese o massage oni padua mo ye wo ya sokoto bam ne bi ne fa massage ba massage be wie na wo ho ato safe form na wo wo ko be
Yeah, na nkofo busa sɛ sokoto ba am so ntimi nsansa ana. Etimi pompo ana. Etimi infections ana. Dabi. Say and Sokoto ba. Dabi no de. And sansa ne de mesɛ wa da fa Congo. Congo mo so ani Congo ointment. Congo ointment ya adwuma no. Sokoto ba am ne de. Yaw. A wote wo kase wo dom pem sisi. To asintini twetwe wa ya adwuma den wa bre ye twetwe. Ya etime ya awurade nyankopɔ na yi yaw ni nyina afiri hɔ e de ama wo. Congo ointment ne de ne nsansa. Ohun akeka ohun ye ohene. Oh my god. Mo mpompo bi na bo wa ode faso. Enya ka mo. Na yira mpompo no afiri hɔ. Nanum kope bi ato. Me du tre de me enya bi. Wa nya bi. Ampe bi ha. Na wasa nke etisa kura egu so ma ko ni kwanse ma ko pe bi to. Yeah. Wasa mo ma ne bu me so. Na jam fit meti ha so wote dia. Okay. Wasi esisa gu so kura ni kwanse ye ma ko pe bi to. Ada ka kire me. Na me ra ho eyesa na eye me ya. Se ebi ni me ho a me de bre no kura. Na no mi ko akopɛ bi no me sɔfo bi me de agu na na so saa de bɛbɛ bia mu ntim bi nto so ma me afa de awie mi a na me ko gyina pharmacy shop ko to ma ko 6 na ko ma me sɔfo me ko ma ntimi anka sɛ me to na ansa papa me je so me de brown so to oh ti wo de nya abotre why bibia bɛ fine konko ointment ne de ɛyɛ papa na ɛyɛ papa sɛ me de sɛ ato aso no kwa ɛyɛ kama ti uyo ba na uti ye na bia ekro wanem enso firi wanem ba wase kekaw e woye wo hene utiti a jai saje no kra na gu nwani ma se this time a kongo aba e manfo atuagu so a wo mu eyusu infections yare ahodo a etimi peke etiti ye ma no from baby a ye dwonso ne ade se ukodwonso gu obi dwonso so na ebi mo ampete wanem dia we free enye se okokoto obi dwonso ya na abeyo dabi se heat na ammo enwura se bi ammo enwura wanem dia enye we free but ebi bogu wanem nko ade a wo se ade be chen kono abo na e wa start ye ohina etini kakranka bo okra ne betini ahye no wa che afi na otiti me nua be ma bi a woni medi nkomo se okotan WC bi so na ne be makoka WC no you know etina so enye nzu ne be maka ade na no kwa wasi mako ade eche na ensan atua wo na ahono na ene hene anu ho no akoka WC na no na se obi abadwo nso ama ebi gu ho yes o infections ebi gu ho enti infections ne de wo mo yamo bi a mako wo mo ho ahomete wo mo konso aden especially we hu ne ntemo a kwa de nyame anye wadom na eje wonsam nyame anye wadom na ade na eje wonsam afrefre bi mani amabi ma bobo dam asa me hwe me baby infections na eti uyo ba kongo ne yabo hu dawuru a se wonya nto bi a ko ne kokope bito na wo de use for one kasa wo ho se de be ya wo nkonkofa infection bi na fe wanemu meye wo nyine na bia bi okra na wanemu anya wo na wonim na de akonyi se na de akwowo na fe wo ba no nani na de wo hawa bre no anything esi use Congo ointment any side effect se bu beka se bia wo de Congo ne hyehyɛ wanemu ho no ebe ma wa wo de anu aye den ebe ma yare abo wa wo de ani hwe bia ani bibia ra ede ma wo eye natural yemfa bibia ye artificial yemfa preservative yemfa bibia fry natural no brane hahama no ane ya ne natural sa ne de ama ya nananom na omo ho ban ho na omo nam ho sa akwa omo de na omo yam awo bo so omo yam ne saa na omo ati ato konkom na omo de tuatua na enei nim de aba ama yesi ya behu sesa wo yam abia particles ne nyina na yam mo se bi didam o de be sha ho a wo ba wo horo no nyina na be yi aba de bia kokika mu ade eno kwa de sent foforo bia na de sent foforo bia aba eni ti de na wo sa wo ye ya de na ya ne kama no a ende wo te kwhye ho wo hora ne nyina ba besene particles bia nka wo ne ade to bi na fa tuatua o baba no a wafo ne so to bi tuatua no o baba yo na akofa infections free school aba no kire ne se de esu yusu no to cotton ka no wo mia na o de atoso na o de insect ana wo de atua ana wo de akwaha se de obesi ate ase afa bia kire no sa na wonye mfa mo ne ho ban ye won kofo bebre a wo mafri senior high school ebi o training colleges ewo universities ni ade
na infections of our secondary school the so san the so dinati a wo de ko oba be wie aba be ye adwuma bra so so oware na face ade we di ni na ha no na meme di ni so furu sane na wo mu si ne ho fefefe na so na mu asai ene ye ka ni plain ama matene me bi ase hwe ade ba ko a ya ne se oba wasi so na wo ye kama na wa na mu nye be ma ne ware ko kra de ko ni fia afei oba enta na ne ma nye na ne je nyina afiri wo ye be sa do waba me bi me tie story bi a yes ababa we bi o ware ni kunu ko honeymoon na se na be ma no ka chen sa o ma me ye kama se no wa fa no me wa fa ma me o ma me ye kama na ma me ye kama se no kama no ye enipa bia no kama na nem mo se ma me ye kama chen ababa wa na ante ne ho ase da o ti me srewa wo ma oba tan no kira wo ba no nso a wasi so sira ne niema bi ahosiesie sira no enye se be ma fa obi bebrebe e na be ma na nemu ase yo ahosiesie no na ka ho a ahosiesie ne na ka ho yesi ababa wo bi wo ye ba sibra da kra mbeka wa e na okọ me am papa otwu no ko okọ adwuma ne boss da ko me fa no nya asem keto na papa se ne wo ase wo sensei se me ma bebrebe a wo bodo so mi so Congo ointment eti mesra fa bi fifa fa bi tuatua wanam ye wo hina e be yi mo ani nyina afiri wakum ekuro ne wo ho wanam nya wo hina so a e be bo ho ban se de be ya bacteria abo wo bi entim nye den enko ho Congo ointment ya ton enko for the dance die na e ba ma ko obi obe use bia fra e ya dance die eti wo nyu su bi da bo modi ase wo be use bi e be jo e be boa white na se betu enkekaye na wo wanam no e be ko esu efiri wanam ba e be ko pampan ye gina wanam e be ko aho mete so ba betena se be ba wo nem mfa na be fa na sent APF wanam aba nipa wo nyina no mada o mani no ma ba be show sa sent ne so no eyenyi nya titu enso bi efiri wanam ba ye no ho te se mojesu fin no enu na de sa pampan fun na sa pampan bone no eba enti kopi Congo ointment ni bi ne twetwa eyema body odor ti se wa motuo mu ohye ana wa motuo mu bonwa wote kakra bi oyi wo mbebre na da fa wa motuo ha ho fa bibia nkotwi wa motuo bi wo do perfume bi na da gu body na akọ baby ebeyi pampan ni nyina oyi oba nso a wo de fa body odor na wo yusu a wo de fa wa motuo mu na de bi fa no fo ase kakra fa no fo ase tena ho ma ne ho kakra ansa na ba dress a na wa dress na bibia kama wonantem na pampan firi oba fa bi se wo de bi tua na de bi sasa wo eye kama oto ase ye tum afa Congo srasra esa na mansa bi kura ba begugu ho ha dwene Congo ointment ye ma pimples misrem pimples ma ko sa senkrofo bebre ni mo sister chia wo sempompo obu wa pimples am nanim nyina tututu ye amana na ntokro enye ye nanim ayi pimples na nanim kan timi hwe ne kura mienu enso koto Congo ointment pimples aduro eye Congo ointment nye cream bia eye Congo ointment the number is 0249 01 71 01 and 0204 61 wo pe bia to fraying utu a to ani sokoto bam no enyina obi ba no wa kirem se sokoto bam de mu hyehye ye de ko yaw pains utie wo yakra na ati bi sasra mo maso a ebekọ ebia wanya cold unu anso hye na uti bitum na the towel na sa ntoma bi kata uti a ebo se ya ba wie mfifiri na wo suti ni nyina awe obi mu bon sisi kra na ni nyina se wo use your product immune wo hu bibi wo na won ti ase afa number ne frɛ ene ye ne hu nkomo okay ahaya Akoma 87.9 FM na fe Onia TV Akoma mu Nsem dwumadie no ena wo hwɛ na wotie na ye ne Ajara Idriso ena na edi nkomo ena yeba yeba Christabel ne de no eso maka kyerɛ sɛ ene breni so enu nti ye de eberewura mu saa sabeya enu nyame ya domo ifiada de wadaroma ne yetumi akloke na adomfo aboa ne yetumi akloke na kyerɛ yetumi edi ama wo na Dr. Akoma 87.9 Kumasi atoye okay na ye ho etimi atoye na Ajara mama ma nimbisa wo say anye bia no efiewura no
Money no relate. Mpacho Debbie. Money fear no relate. Me Pacho Debbie. Okay. Munya bushia Debbie. Enti esi dan na enkom hye ne so na osi efiewura no ne owu ye no wo mu ankora na chi yie e na se ne buafu osade yan enti sa enti ane ye enko fiewura ne na busuafo so na ye wo ko wura mu sa ye den ti mama ene na ama me ba ya na me sister Penny e ka twa me se ensem na me ka na mu eyedu enti na ama asam na kan akoye bibie wo ho enti no ama me nti ase okay enti yenhwe say ebra wo hye nkom no so 10 years ni enti 10 years no wabusuafo dodo sen na efremu basics because me ma make it to a side mienu and I make it to a side mienu efremu and na wo ma me efremu and na me papa so and na wo papa efremu last month junior na 1 year okay enti wo ma me no papa why na di ka efremu first me ma me die no kra na ye first because according to asem na papa na ka no na say ade so me bo be free me so I say ade no be mia to say me can na say me find a solution to it once I say me comfortable say me mfanya asem nti de be to me e be makope asem no ho pomasibre no e na be toto me okay this na akoye na wo kope ho pomasibre enya wo na enya wo buhia ni ani fiewura no enti no na wo besiden na wo watumi find this lasting solution nti ama asem ne kan ye na wa boy busuafo no so ba bia na wote say wo na ada so te na watu yetu ye ma mi wu ye no kra na yetu koye okay me ma mi 2018 ena mutu free fie okay enti wa kofie wa try say bia abusuafo ni bi no betumi akasa asebo akire wo no so mama na ndra make say yesi nkonya wo yelda ni fie ho eye meeting ya na efiewura na abusuafo ka ho mpacha nti de akoye ne say enye efiewura na abusuafo direct but once madam fana no ne mi fiewura no enu ya ba na nyam nti ama automatically ya be join abusua no so nti ehọ na mekwaka but asa obi asuro se obedi animu asem ni mu yedu una almost say ekwan be so na fiewura na ofa so wuye efiewura ni wuye ne de ensem bebre se yeduabo nti ama maame so kura wuye se yeduabo so there is more me bra na wono nso say wuye na no so kofa the same thing ono so chel FAC me maame symptoms no e ma ne say ko wie ase say duabo nso wom me wa me maame so ye nipa bi a ono tem bi opa chaw o so ye oba tanti no so odi bibi so odi for opa chaw e na maame obi a wonte na no kasa nje say en me ya na ba ko fa be kan if you run odi CSA ansa na ofi mu if you run no I think menya sure so do 70 I think 50 ni ene ne ntifie ho no wa akra bat oba say bi aye bi ba oba Friday no ko Monday eno mo ka se fiewura no duabo ne ku no mpa try okay enti ya bese aba ejara so na ye ne na beto ankomo twetwe ne so obi ama ne san bi we dia menti ase doctor na me ma wakwa ba mejo so a ma nyankopon adawroma doctor ni yakongo intimate kongu bi baba nya fe na me ne akue kweti na mati na ene de eni yade na ye hwe ye no amo ana ete esi omani so no be pacho last week on the 2nd and 3rd yawadani efiada no ana ye operation ne edema amanfo ewo Great Kingdom Medical Center yaso ya ewo ekropon akuapem na ye wie no adansidie wo mo ye ma wo mo no wo madansidie mpese ahwefo ene atiefo etie no mu se dwumadie na course na nyentro free ya anya obi akapreba operation ya anya obi anti no omu entie na yento aso okay yen surgery ho asem nso ewo enfa me se ekropon akuapem na 4 hours wa njema manage na enra bisa na mehwe no nso no mehwe workers wa na me se professional doctors and nurses me se nipa ebi bebre ofita na dom egu ya na nya dom ketwa ne bebi ya ntem so
around 6:37 no na nipa bi fi tapa so many so many places na free so no kwa na no one nti ma me bisa question say free na esi den cha workers kana money ade bi a na ni ankasa de ato na ni abue na onimisane a oya adefa ba me bi hui no se bi yeni mu na ye ne ye fine nanso se adwuma we ankasa de me bo na de ba so kese pa e sa ma ankasa nkora be so na asen na adwuma no ekonanim because enyo bia obetuma ye adwuma kese te se na me nim se aye de bia menua no nkora bia wo betu so sane wosi ye ne fine no technology abapa ma na hu hwe na mum na bia menya problem kakra bra wo pa no na me ni na ye chenchene na me dem sa me wia me ho de saka me ni achi na no se me no oni kwai nti se sia de na be ka che obi o hwe osisi a because me no obi a me hwe no ma omu ekropon abonfia ene enbuya ba obi a what kingdom hospital no bo modern bra na for wani behwe na wetu so wetu medi ho adan se na medidi bi because of cataract and glaucoma nti no na yerhwehwe ma me bia also very good na yete no na otaba ha be ye adwuma nti no ye buku first and foremost aka ye metia but emu ha na yete se ndi will be ba be ye adwuma bi na e free na ye de ahoka ebem ye buy nso ye no kware o ma ya amanye kama reception they are very excellent. They are excellent. Why you do man also? Nia eni se nia na ehu ade no se ehu ade kama. Bia no mereka chene se mra ya ba be no ne ya twene ho na me twene ho enipa ye very delicate. It ne yesuro but obi anyi hu ne mfinum na very simple na wanga we adwuma no they are professionals na we ma bibia ko yi complications bi Madam Asen edikan our friend Reverend SK Kano me press the sofon me te kwapema manfo ho na me adwuma na me ta call review ewo Ebri home clinic enti ho na me kwai no doctor no ebo mama ne se program be ko so a enti no memra na me register enti me ba be register last week and nyame adom enra me buy for the surgery nyame adom sani ana me yam hyehyɛ me fa kora na me susu no ama ne sa kora ye brebi so simple ama nyame adom ade chen nso me hu say me fine just a day no me hu say me afi ase ekoso eno nti nyame kan say adwuma na mo re ye no ye ne mapa nti obi biara emfa ne ho hyem ba bibia obewa abete se wobo ho dawuro no bomodia na fa ho hyem na any problem bia a wo no bra na obehwa ma wo na bibia ayefefe. Okay, enti wa hunu adanse no we dey feeling gadochi we dey maku sene ye kan ye no yaye enti ebia obi hwe ye na awie ya number no August so ye sa hwe nipa 100 we no ya wada ni fiara no ye hwe nipa 100 and ye operation ni ma wo enti August ye besimu no so no ye be hwe nipa 100 enti ye se bra ne be tro udin bra na doctors ne hwe se ete and si wani so a na ye register ento ho na August no so no won so ya ye odi aye den idea amount number no na good TV no so no ana number no betimi afre yen e wo 024
0597 0597 29 29 88 55 55 0597 0597 29 29 88 55 and 0559 0559 72 91 09 0559 72 91 09 It will fresh our numbers in this one. You know, but you can come up. The here and say, Obeba a crupon a creapim ho. Na a doctor for an say, Ampa ete and a sewer nisua. Impose also when ya dear Biana, Fabra, and the abajus kakakra. But o more a tenny dear, a free and ye be a free almost any so. Ya we are no dear, not yanko in Runoso. A draw kingdom, garlic, bitters, and capsules. Ye kahwa simtia wa a dear chro. Me pacho ebia wakwaya resabia me akachro se cholesterol adoso ewu nipadua nim entini nim asisi moja ne ntimi ni afurusane enko emma ama wotena se che kakra wo se ananse ache wonan ananse ache wonsa wonan ne wonsa aye titiriti afa wonan na wudi tia fom no ayese de fom ehya ase wutia fom mpo a onte dadoa wawa onte chese eniema enkoye ewo abraboni mu ema wona na wudi tia fom no wo ma ne mu hyehyew ne mu dudu na emu eye wo ya ohun wobu ha wo gina se che kakra bi ne nano na atatai wode ne nsemia ne nana na amimkom Kingdom garlic bitters no ene ne capsules no eno na me kanfo ede amawo ene ne adura aba eboa etu yade ase di free nipadua nim na ya adura yi a wo hwe se da TV su no eye adura se uyare o unyare o uhia Kingdom garlic bitters and capsules cause garlic na ye de aye no eye ade a eye ema nipadua aha ana che se obi wi garlic aye so ana garlic na je ho ko oman bi ti se China India kohwe abre bia garlic do manum enti yare pa frɛ ne yare no omunyare eni ti ne de Kingdom garlic bitters no ene ne capsules no e de ebrow afei obi a asichire yare e haw so wo asichire yare a wo hya ase se wo no num ye nura bi a wo sugar no enkosoro ana eno a emma form eye normal e de emma ana de etosu biem obi a wo soso wo akoma yare pressure kum nipa eni ti ene nei no ba bia obia na ma wo pressure no wo say yesi won yare o tim no wawu so wo hya ase se wo no num Kingdom garlic bitters no ene ne capsules a ebeye din say o pressure be kosura na ebeba form wonuma eye normal amount adrei abo amanfo bebre ayi haw bia na omo entimi maame nom me papa nom mo a mo hwe me mesre wada so wonsa ye titiriti wona ye titi pressure wo so afa wuyi obi a wota yare a nom Kingdom garlic bitters and capsules ni bi so wo bowa awo abai mesre nsuo tuto weda na sesa we si menya cold menya we Kingdom garlic bitters and capsules no eno ebeboa o ana de tosu biem no mesro number no na da TV no so no ana ye wo emema duro no so Kingdom ginseng power eye emema duro a me kanfo de ama wo bibiala wo bemmo ma yemre wo pese ene wo ne wo yire utimi sina no anadwi a freme me number and that TV no so no 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and 0559 72 91 09 0559 72 91 09 me patcho me numbers no into wo a wo hia me se o person na me twetwe nkomo me boaw se wani se enuro ni bi na wo pato a frame se sie wo 0597298855 me da obi biara semako nya me shawo pa aya Akoma 87.9 FM na fe on TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno na o hwe na wutie no na ye ne ajara na edi enkomo asem no a ato no no wo ka ho asem no chese enwanwa wa hwe ya obi beka se chese wabodam pam Pacho David and wakwa salam Pacho David wo da duro so Pacho David kutu ada uso da ye bone Pacho David wakwa kenkan ne mai bi wo school mu ana Pacho David wakot ne mai na agba afa so okay tayi Marco ye beko na Ayona pharmacy fo aduro ya wode aba yakonum bi gainike
Impressa nokwasem Marco wo de wo ye brand ambassador because so hwe de we we say fefefe ya me sure say eye enoa eye gynecare syrup na enoa ne nyina ye nom Marco awia yi mame mfa enchia sononko emfemfiri Ayona pharmacy emfama adofo na unim sese oba won sabuo entumi emmeyi a sebi etimi ema wanim enyini eno ena broni friend say anti-aging anase age bo se na wanim enyini enti se wo pedro beboa na acles a wrinkles ni nyina bo se na wanim emuamua eno ani gynecare syrup anti-aging edro papa mako ebetimi abo mo wanim nyina atenetene on se oba wo na wo bu nsa na wo ye fe na nso obi won ma ne nsabuo enkoyie ntino wo be 32 33 there's no nim sebi ayese ne na abrewa bi anim na nim ayese bi obi o be 50 years and 60 years anim odofo mesre wo ba eduro betimi aboa ama wo redie anim aye fefefefefefefe se de ma akodi the screens yi so a eno ani gynecare syrup eno ne eduro ebeboa na ama wo redie aye fefefefefe na wonom gynecare syrup nyame ya adom na onyanku pa de to redie nani a ene na bibia ye tote na bibia ye fefefefefe enti Mr. Ofanamba yi se bia de wo pesa wotie bia after se akasa wie no wo friend number na Dr. Panyini beje wo so na wone wo edi nkomo 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and as 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Messi se eni Daniel tete wa wo ye oba na eni Daniel wo so waya se real pa ansa na umoja no etumi aba anase wodie no mpodie ntumi mba eba na waso waya se na wo kamu a eduro betimi aboa na tu ohaw na se nyina de ama wo eye ba ko pe eno ane de Ayona pharmacy for akofa ba adwaman so eye gynecare syrup eno nko ane eduro betimi aboa na tu menses yade na se wo ba bia ya wo ya se wo bu nsa na se mpo no wani so chine obi menses ntimi bente jane eni Daniel emanani su brino obi de eba mpa wontumi enkwa adwuma obi de eba obebo ne nsa no saa anasa ne de eba ani yetum wo de eba na yi ntoanto akese a mesi edro no ye ba kope eno ani gynecare syrup mesi se wanhwe wo nsa buom yi a anasa se wo menses ne entumi mayie eyade ebuto totot eyade a etete wo bosome wo de ne ba ko eno ano no dise bia bosome mienu echi ansa na etumi aba ebetete wa wutiri ankoye yi a na moje na wo senka bosome bia besene kono na aboabo na akoda wo yefunu fa eno na obenso ya abaya na nso na nafu ahye ono aye moni dua enyanyem na wonyem nanso fibroid netimama nafu aye kese na dane baabi wontimi nhyantade e fata no mesi eduro betimi aboa nana ne fibroid ni nyina ede afi uyem ama oba wo mu aye so na aye tiatia kama eduro na di gynecare syrup eno nko ane eduro betimi aboa na fibroid emfa hu ni emfi a odofo edie emfa hu ni sebi nyini a enyini o baby ebeto say ye wo yefunu mu baby am say eye dro ba ko pe eno ani gynecare syrup eno nkwa na edro betimi aboa na ne fibroid no na say ma ko say fibroid ye ade bi atete o tanye ya abawo ho be ye de ne ade ama wo eno na nipa bebre kwa aware anko besie na wasan na cha baba betena se aso be ma besam na nim fufure na wo benya sika baba ye wo ade na baba ni fie aba betu ni fie pun na wontimi nhya ho made ba na wo so do ba wunchi odo bebre wabusuafo utiri ankoye yi a wo be laughing stock ye besrew e wo bro no a wote so efisa wo koi no wantimi anya de se ne fata oba de sebi wani monyam ye wutinwi no aba wo so ka ho bi enti efesa wonam na obedi wachi na so so ma fibroid yare ne tena wo so cha sebi ebeda ne de obampo de aso so adwo ma me ne utira nya yi amako wonti bi wo wasumuda wonkuma afo besrew wonsin bedojo ehwo na wani so na be ma de ukunu wo de oba foforo esne na ye twetwe o mesi mesrew memma menses ne ngeje emma fibroid mbeto wo yem
kwane kope gynecology syrup ni binom na beboa na ne fibroid ni nyina ase me say ye ensebuo mu ha bia eye menstrual issue bia de eye aduro na ye fe ne gynecology syrup Ayona pharmacy kofa baye wo mo na de abasa maye nonom na ye maye ensi pinensi ta me say white yare oh la la tatahwe eye gynecology syrup eno nkwa ne aduro betimi aboa na tu white na sebi ye fe ne kwan chronic atena wo so ache so white yare ne tena wo so cha me say enu so betimi agege wo mampo no ebato wo yam a obawo na obanani asai efise ensu fita na efiri wana mu ba no na enya ne se ebisogu akwada na ani so a etimi sei akwada no ani etimi ma akwada na ani no eye se bi kirema me nhwe me baabi eba ne sa anhwa na akwada na ani anje owiase obaye entimi se se ye white pa na etete wo de na mansu fi efiri wana mu ba ekekaw anase ema wo ba mu enya nika eduro betimi abo na tu white yare na se no eye gynecology obodofo kwane kope binom number me de tu dwan se wo fra Dr. Penyini ba je so no wadi nkomo eye 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and that's 0597 21 60 37 0597 21 60 37 order for kwane kope bidene ne eya dansie ena dodo na edie be sansa na makos ne bread eswenti no yentumi bebo adansie ni nyina ewo TV so enti me so dia me kan ni se wontumi emmodi na order for wo de twa the screen since so kwa wo say eye dro we na mehwehwe omamu ha pharmacy shop bia eye chemical shop bia license chemical ampono wo wura ho na wo de kire mo say eye dro we na mehwehwe anas eye gynecology syrup na mepa odofo ye be yi bi ne de amawo mesi se wo ye oba na watenka dwane agyawo watenka ewu sebi watenka etukwan ede agyawo emfie bebra enawie mi di ho adanse ede akyerew ma ko si fidue mu ha obabi atobi anom na ada mi ra ha me bekasa na ose mame mo aduro ne de ye duro minum gynecology syrup na matenka sebi na be ma ba me ntan a mente hwe oso me mu ana me da honom sebi me babia enya me logoze nanso me nomo gynecology syrup no aboa mama tenka na me nya na ne de menya ne mroso enti me so eduro betima ma watenka ewuo na akoda na asasori agya ne naso no edo ne de gynecology syrup na ya maame no mesi se monopause are ne na etete o ama wukunu adwane agya o obi de se be tete na ma ne mampo nyina adwane gya no monopause yare pa yare na wundru sa stage na de make wonte ase ba ya maame no mu a etete wo mo no mesi edo ne de gynecology syrup maame kone kope binom na monopause na agya wo so na sebi etete wade bia ho ya hunwan no eduro betimi aboa na di wakagina mu na tu sa wo hawde nyina ase ede ama wo no eye gynecology syrup Ayona pharmacy for ene de abadwama so omamu ha pharmacy shop bia obekọ no wo de wo so pe gynecology syrup eduro na etu menses o hawase no eduro na enane fibroid nini eduro na ema sebi amanfo enya ntafo ene ahenasa no eduro ni de gynecology syrup eno aso so say too white yare ase ena mama bebre efre di adanse kope binom na bebo na di wakagina mu na to ha no ase nyina ede amawo me de gynecology syrup esi na ma me de ko piling capsules koko adro papa me se koko etete ama wo sisi edwawo echim koko betimi atete wo bia ma sebi ne me ma wi akofom koko yare bia ha adwenye papa ama obu a wose be me bi nko onya ne fie no esanse wontumi mo ne ho ne wompam na akire se ne botomu penti no ne yiri emu no odi aba akoma se den na adu anwumre na wantimi ama wo yiri ne ho ansi ne ho so a ebu efe ne buo omfra obi ena obeti kofi papa anasa adwa papa anasa wo wan na wo wan de refre nipa me say memma koko ma wo yire emfa sebi ne nsa bonkum emfra wo
kono kope piling capsules ni binom na beboa na tu koko na se obi wo hono ma ne de na ma ne yam tim obi so ono mo eja ne sisi yare obi de esisi ne to se bi kwan enketenkete obi wo hono mo entumi emma ne nja ne nan ye ne de nda ne de nya na ne yam ebom kuru o she toilet so ase bu beka se nsuo na eto nanso eye koko na etete no ne se nto ko aja na so age se wo chim me se koko etena wo so acha edro ne din de piling capsules eno ne edro betimi atu koko yade na se ede ama wo na be ma wade wo ho ama ebu a efre ne buo no wo yire etumi ede bi ama wo na ono piling capsules now the impressor capsules so ede so eye enkasem aduro dompem aduro se eye sasabro na etete wo efiri wo kwan chi ekosi wo to ase na etete wa edro ne din de impressor capsules eno ne edro eye dompem adwuma papapa mesese ye setika yare na etete wo obi wo no madani de nya o se mensa menanu nyina ye mitititi e wo ho ana ye se de anansa achime obi so ho kra na wabo shake me say edro ni di impressor capsules kone kopa bi no na eno ne edro a ebetima ye dompem adwuma bia e de afiri honom na wonum impressor capsules na wo di ni nsuo ni bi so etwitwi wo honam ma akome economy show number no aka last one e 0597 216047 0597 216047 and that's 0597 216037 0597 216037 order for Miss Omemu ha pharmacy shop bi oberabia wo dia wo so pe gynecare syrup ye be yi bi amana kotu o ha na se nyina ede amawo ma ko dasene ye besan ehia I am 87.9 FM na fe. Oni TV akoma mu nsam dwumadie no na wo hwe na utie no. Mr. Boat, wo kwa asore kwa sehwibe kwai na wo Mr. Boat, wo kwa asore kwa sehwibe kwai na wo na no crystal ball de no wonso wo de o 500 e buy meaning say 500 say 50 cedis yo. Just say me sheda enimu nti. Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay. Na mame ene Khadija Ajara Entwaso Ajara Mama me pacho utu kwan no Pasha Sabre na betu kwan na mama efrem Pacho dey no nya efrem Pacho dey enti wo ko Saudi bayasa na wo mama efrem me pacho Saudi wonu ko nya mfie sen me call ye no menya be 9 months na nka wo se me twa 2 years but ade na ka me e wo hono ti papa na ikasa no o ka kire me say asam na oka no manje ndi a metu kwaya kwa chirichiri eno kwa na ma wo pon ye man tracy na anko bisansa because first of all me nimu ade kra passport ena me bibia ni akwantuom eti metu kwaya kwa chirichiri no ene na ama ma amfa ne nsem no kra serious enti o ka wie na gisi ansa na wutu kwan no that very year na mu I think say within month or 2 and Mr. friend me say Mr. Omo nkoko no mo koye passport na me nkoye bi nto ho na in case bibia ni a nti wo de me message nkoye nti enya kwantuo so na o de friend me kura na minimum adeko de o friend na me respond keke nti me koye passport ni wie passport na ba no na visa bo mi wa Mr. mo koye no e take you almost 3 months kwa na mai up to now minim sa abampo a ba me de ne be buy na passport it take less than a month na passport na ba passport visa wom eti ba sa na me no me titi sa kwantu no ho asem da cause na me kuta yamfo na obi a manyi wo village de nti eno eti na me start say me ye inquiries afa kwantu no ho na me titi say so kwa eho ehu ye kunkum nipa ye na odeda nti na me pesa me ko na koba say me ko man ko say me tua 1008 edema agent ni because of passport and birth cert no nti me ne madam fu ya America na say me ya papa esusu hu na madam fu ne papa ka che me say akwantu e de ye tire nti me mo so mpa ye na me nko nti me ko as matter of fact me ko share me airport wana na me madam ne be fa me nti say nkrofo ko office me ye ko form no me de me hu sa de no airport wana madam be fa me de me ko ofie o treat me good. The first time no treat me good na me yam shishim because na me say bia o ma me welcome na ne baba akwa ware o maka me ko of maka nkwa 4 times even though me ntwa year ansa na me ba because o ko bi o ne me ko no pem asempa nti ade ne be ka me wo honom me sister
Mr. Baako me call na me madam ni sister so no so obi na ma me sister Baako ebe ka me ho ti Mr. ne ba ye no na oni mi di ebusua ni mu asam de ekọ so me fie deep to details na me fru a me ba ye na say me start dwendwen asam no na ekọ ka me kọ fa yaw ne ba ye ti from there no na ma dwen start call say asa mate asem we da ansa na ma dwen start call prophecy ni so but unfortunately ni say most of the times minim the next move but I didn't see ansa na ma realize me kai say mate asem bi say nti ama ade na torment me acha mama nti me friend me bra sata na me ni WhatsApp phone na me de me madam phone na de chat me bra na wa free mo nti me na me bra na chat am ga say me pesa me bagana na makaya asem bia na say mamba obi bewu because me sister ni me di nkomo na me kai prophecy no me kai sa papa na ka jam say man 2 1 na mo a e di say beba me fie mo but na me tis me mama yare nti bisa say pesa me na mama kasa no say me mama ekọ afom o mai say me san friend next time bia kasa pesa me na mama kasa o say ono no wa park so on ni fie sa me mama yare a on pesa obeka chen because no pesa me bagana nti me kai say mama obi be no so obi aye fine obi aye okay o say na ma start send kakra be fi nti no pesa me ba na ma plan say me container mama me ne ade aye plans ni na nti na won say ahoto kakra start abafi na me so me say me ba na say da me nkrofo na titi na me say da bi but mama obi bewu no say obi anu na me de me madam no so ene me bra na ya adwen say ye say obi aye okay nti me madam no so pesa me ba on pesa me ba dey me ka say me ba wosu mama me nka ni agro nti yes no na minim say na me dwen asem no too much o ebe ma me be call off menkasa mindidi mitimi ye washing machine wa abonten be laundry na wa abonten ofa kitchen opia abonten ti mitimi shower ase adane me kasa ase me preachi mitimi de shower ma ade eche omutimi be lock kitchen ne door na ye pie de kwa abonten because omunim se me wo ho me da so ma me da ma abo ade eche nti dey omo realize say ya ntu gate no na omo bi omo lock na me so omo wa chire say me wa na ya ahomache omo sorry omo be kwa ejuma omo bekwa ejuma omo mfrɛ omo yodi omo beye bia na omo kɔ tama menyane a me ba beye ade bia na ma beye nti omo hu is am wachi na omo say ada me da akire ha na me say an nti ona me start ka che me madam no say pesa me kɔ Ghana na o say ada omo ye me bone me si da bi no say na pesa me kɔ Ghana na me say ka che say ma anko obi be no say den e fra obra so obi ayo okay nti ada na pesa kɔ e ho na me start say mama mani amle omo ma me nkɔ na me tie mu nti me tie na madam so okay de obeye ne say ode me kɔ deportation center ehọ no Ghana for se me kona me ni omu didi nkomo di agro kakra meye makoma beba form ama wasa be fa me nti madam me de me call Friday or de me call before deportation if on be me no just o mo je me passport cause o be fa me no mo de be hwe nti me de wan kwaso di ko deport me nti me wo ho the following week Friday ye twa omo ye deport omo no sometimes ban no send this scam ye twa take it more the bag Ghana nti wa wudin be pie mu no nti edru o me call first time omu yi nipa 6 second time omu yi nipa 12 na me ka ho so within a week am madam na share say anko ba be family akofie no na manya visa na visa ba ma me de aba visa ba omu din kan na me din kan wa ma me de aba Ghana nti according to omu no say me be kwa me your friends fingerprint na ade airport madam benya notification say na kwala ne ko na me di be du Ghana tin be du Ghana no na me nya hu say ma me yare no me si wa akra no me be sen ko sister ba ko wo kronom kwapra no ho na me kwada ya anajo nti ade chin ya na me de ba adonfe na ye Sunday me kwada ho Saturday ade chin Sunday no na me ya ma yu say me pese me ba be pie church service time e wo adonfe na nka me mfa nto omanim say na me ko kuma me ko su adwuma me te ye nti no ka ho bi na ma free akwantu ma ba but unfortunately can it delay ma me bedru adonfe na church service omopon ma meto asori no nti ama sika e wo me nsem $400 according to papa na sam na o ka ye no me mfa sa sika no enkoja ye da ni fee $400 na aka o me nsem na me de call ye da ni fee koja say omboa me na me fama madam for me afia ene pad ene entoma
Ethiopia Airlines tomorrow ya your mother my kata ho kan na me de ka ho because papa ne ka kire me say me fi so obo meba na madam fo ne nyam a woni ye fie wura no ehu nipa ana abusu ani nyam so ho say akwai say e drage niama a eso mebo say be ya mani bebre nti me bae no nti me share da bo apa de pad ene sika ene koja ene purse mienu na me de ma omo ba na fie ye da ni ho me koto ne ma no nti omo say e da ni fie sa na e da no so yere yare e da Jaso hospital ti me kodru fie na me ye ka jem say me ma me kura so ni fie but omo anka be bi okọ na me so okay ti later na me bra na me kan nu odware wie opie ba na say waba because one say me ba ni bibia do hu say me be pie no ba no bi na say waba na me say na me ka che bula say na emre bi me tie ba ma fa anya asem nti na ma ba na nyesa nkofo bewu nti bricks if you run the begu one ko di besi dan man no ye kwata no 3 bedrooms and we be see self contained na later o pese onye 3 bedrooms no so kama nti oye na use ko si single room amaye na ka ye move to e hono na sana wonde wanye na use obetu o pese ye nya bia na fe ye ko nti sa blocks no di begu o ko ye na ma me so osom dan na say omo de anwea card anwea bafie o e ko na chi no e ko jam okra nti okoye da no ye ne net bro no so ya fa nse papa bibie ni on ye ko chire mu chire no so okoye na da ne ka chire ne se ono so osum the same day say ono so hu se ye wo okra e wo wadrum nti ye mompaye enu amu na efire rande be yare ya wodi be wu ya wanye nti sa blocks na me hyehyɛ ka space ketwa any space ka kese na me ka chire me bra se me ma me se na e ba be si ti se me ma me di ka ewu a ana se da bo agiri ni wu a mpenifo be wu ato aso kakra ansa na nkwala asa start ewu se mafia aya madam fo no ewu ana se okwa awo so na ebi ewu ana ne ba na and also that's because competition was between these 3 people pacho what I say it me kai na me bra ne so sa time no me kasa beble ma no so o ndo ye ase on sheda ente de me ye na se but dem me wan say wo bra no so abewu ono so abewu February etwam ni wan ye mama ene na ama mani abre no because asem we me ba ya me ne me bra ne kasa wie ya Mr. Penny ba ye ne kasa ye Mr. Penny say wasle me asem we na make na emu odu nti no wa ma yang jeni gidigidi because I say osuro ba mama me so me na ade ne same na ade ne hente me nti me so na me ne ma say say wo bra na bewu o maami abewu me maami bewu ye na sa elder no so ayire no so awu ayire no so awu na wadam for no ono na enwu ba ne boy na no ne nyem no awu ye fie wura ne busuani no ono so awu mpachai na mama sika ni we na me di koja eda no me ma $400 ba na o mi se ma boda mi to mo ti 2 na ka 2 nti o ma sika no Nsem ba nti ma yesi nkonya papa no e ka chem se me yesa na o ka asi so se sa na beba ebe ma yesi nkonya nti yesi nkonya no na madam for no once on am ka se first kan ma no nti na papa tim meeting ni mu na ma meeting ni mu madam for ne ti meeting no sa ta na fe na mfira kwantu aba na ma hu no physical sa mpa wonyem na me ba me nya hu no na me ma me yare da hospital na elder no so yare da hospital ba na elder no so ti meeting nimbi na me bo me nkuro se de makan ya se mre kosu adwuma se ne sie se de me kan ya na asem na me kan no so pepepe esi eso still na mo se ma bodam ba mama me so metu a me na me ne ma ese me na me ne ma Nsem na akwa ti se me na mate nti bibia esi onso obi obewu bia wa asechire we yese eduabo we yese na niti na ene ya we ne yese ne yem nti ama eye normal nti wo bra ne de na edan me bra ne de na obenya hepatitis B na later om say eduabo ma me so sa yese eduabo fiera no so yese no ne akola biti e na akola no ne yire ne diska kwato ba bi na wa hu na omode sha akola na akola na ma me abodua na owu ye nti won e na o ma me no egusia no isa egusia ba ko no so a me no wu wo no so de ne kumo omo de no so junior I think they say na ne yemu de say you so no yare won eno mama Akoma but 87.9 Kumasi. okay mama ya me pese papa na oka asam kire me no sesi ana me circle na omo mbeji me die tu ho na mo ama yakosi nkonya na maka che busuafo se na wo ho e wo se ye ne mfiri wo no
no ewo enye so omo doubt omo osuro say one mama but me na ade no so say mabusua efiewura na nye wubusuani enti se wawu na se wo ma nsie ni yi ama se bibi wo ho na so wo ma anye na bibi besi abusuani mu wa Exactly. 87.9. mama there was spiritual implications in the end. It doesn't matter when you mama one say ensam ne dawson so me pese me based on when yes a bed drag in some mama na you complicated work free once I medical case work free me school nsem me na for sem asa na ebesi wo anti work family side and I can so Mako hospital yeah that no cry na ma me ba hospital some okay they send your hospital asem and some can he mama hospital ma prophetic message and odifo bi dia ma no and na nsem na ho kan no o trace line na ensem na odifo no kan no and one na happen through that no so ko kwantenten we dia ko Saudi Eddie Abba ama o start so sense ade no wasa bagan oba so ewuo no go through so me hu yeah. So maybe how many say we're 12 free ho. Or one abrabo. Inti ya dan na. But there was a ban say sunsu masema na odifo na hunu aka ade a te say yatiasisi ano ya yatiasisi ano obi a osunsu mu de wona nim a wo nya we unless the way ni be hu aka chero it is a free studio how kra ko fia it doesn't mean say they wo sunsu mu no so we free studio and no so ko it's still hanging until there's a say ya and the spiritual things that they are spiritual me asia for ono ne de no but free papa ne ni mama pacha no e be ha no so for no de say so for no de wait because so be a ye be hu no but now the for man was come say wa man any solution be mama dada o ka tell me say anya say be a your friend to say a Pentecost as well o preach na suddenly e be firm enti asem no ana all kan on kama no bad ono no wati so no hu say e na sem e ono asem wo boy ne na fofo an wo no school mo no obo mu di mo hu say ne na fofo efie na wati mo no ni fie wura just as dey wo kan nyina na efa ono no okay but owie ya no so fu ni wie na wo senke ono bi o kon check up details of why to say I guess to say me and the me ni as wa ni ni se bia me gidi but me fa o ncha so me ma so sa so ntino one person bi oh asem na wo kan no I said e fa me ho no okay and onu jai man kwa no so kwa ya fe bi esisi nti afa wo to hwe no wo pe no na waka che se ka ye no nti bi dia ne se ye nhwehwe Reverend Francis Sanford but mama waka che me say sanko mutie me a anka ono no baba organize programs a divine breaking news part 2 no e we your chrome anka mba kwesi papa na so abompa ye a friend Reverend Francis Sanford but ono no your guest o mu invite no nipa be your program and no yeah just be a host minister no and they betimi a reach out to the host minister na say the host program here that JB Bismarck so that I'm not a supporting elder or baby am kwa so we bijan kwanta but say what say no obi aka so yare me say me mama me madam me madam say be me metna ha me da bi o me kan so wa boda mo me pese me kire say no and say questions are for me say yeah argument na me say me pese me say near all can ase obi fie ya ne da ne yi na ya nsie ne yi na eho ensunsanso no eba ono a obe ha dan so na no ka eno na eno say me ka say oti ase bi ko wa ko ha dan na say na ko obi kokum obi kokum aponche se ni fi na ko ha say nka nya nsunsanso mama ene ma bebre dey ene ma bebre ubenya ho one say yes a baby because mama yeah I am paying family say come here me record on my phone so ma dey me be say enti ase ne say ba nye we me phone me jaw pram
my recording nneɛma wɔ so ɛba a metumi kyerɛ mede gya noa but menim would your friend no voices no betumi asɛm bi ebi ɔyɛ adwuma your friend say tema but weekends na ɔkɔ prampram nti no ɛwɔ fie wɔ prampram na ɔno no wɔ tema nti ayɛ sɛ weekends on that saa deɛ ɔka no ho ɛyɛ prophetic message na no the same idea na ɔka na similar happen through me a the program or upper room assemblies of God na yɛ medical program me administration na maame bi wɔ hɔ na busuam nsase ne koko nsɛm ɛwɔ fie hɔ a na em sɛ ayɛ manso da fie hɔ a ɔno na ɛsɛsɛ nko odi anim but na duabɔ ne wuwu mti na watwe no ho and through administration awurade ka kyerɛ sɛ menka nkyɛ maame ne sɛ awurade a lift ne sɛ ɔde ɔno bɛgye abusua no gyapade de asi hɔ na ase ehunti ɔmbɛ so betu saa na mo no enti menka nkyɛ me a meka sɛ na maame kropot kwa na menim no after 3 years back and I'm one and a soft water and answer a friend said, Mammy, be say on Fessica Mreme. Now, dear Scout was say, Michelle come 2 years ago. Now, a free side on one was that on commission on one. I'm with 2-1 among 2-1 among as no matter me, I the fact is, Siena, I'm an Aka Crabiaka or Mudas or Mokan was him. Now, a more a can also be so see, it did not 500 Ghana, the soft number of the man or the bremen. And Sakra, Miami, Asia, Mamma, and the didn't come out for all my details of Nkomo, and baby had not quite see. So, soon some ebabesi. Now, guest minister, no cry, can. For all you know, we become quite refit the home on the farm to carry. Exactly. But once a soon some money ever seen there, we are the ABC. So one young ebi at second I contribute was as oh yeah and whatever. Now one there we are the ABC now we are the not the best way one year because answer problem I am I say one no said there a one fee ne die e ono ni fie dia wa ni ho nkomo but there e ye will be fee no na mama critical example say no meti ase say no de yen nyina yakọ aso and you ma bi ho say wudi animu a edinfo ni tumi ka kire wo na wo pese wo che ho but e wo fie nti say wudi so but we dia no de aye meyi kakra ne say ohia mpai bo ne say ase wakoka kire wo bi fie asem ne yaka ana waka kire wo mu na omo antie enti ehu sunsu anso na ebebo wo no ana me ho no menti ase ka ho me pese m che say eye obi fie asem ana ahụ tansa no ebebo wo no eho no na me e kire ma adwen ye de kakra no what I say ebetimi asi mama obi amani etimi sawo na mfompo ne ye kase na so julo so kase utimi ko han obi fie ni ba ko no si fie na oni ho but no mi bi wo fie ho no mo a wa ko ha ebetimi enya sunsun so this is the woman 70 nana by guy ni mistake ko enso on say ne sa nipa ya ba wiase ni gas na ba ne the omodes niema bi di akoro so for you en ka say nipa ni wie ye no adifo bi ni ye no bi ebi putu nipa bi off say ne na no flood here by so full roja e kan once ma ba te say ye nyina ye ken obi ko be di na tem yes obi be ka fon akere no but obo say afa see ye no say nyo obi a oda so wo man ni mo ho ye yi a kan fa na akọ hwe no enti no say ni die sa na akọ yi ono no e fa na obenya nipa no a obe prophesy ye no they say so for no kra no kra so obe kai no kra ma anya easy bibi sa no because say the some words of wisdom no say ba Debbie it's all kind of sa every class so hu abaya no kra because of Pentecost for ancient family permit no nation community every contain 1.0 but obe cancer let the horse easy to phrase it though the say na easy no yeah bomb pie man na dia nya me beti anje no so obe ka ya ezie for na ebe fie emi ebe bomb pie no so o say ezie for nso no share en pesa de no Saturday a omo ya sorry na eno so besi mu a na se me nia ho to obodi no ka obi wunia say o ya adwuma say wanyam say ni say betumi asini ade to omo wie ya na ama say eye sister no mo say ni agesi e free agona ti wo free agona ba efie
all night. You see? And I joining in Someone I'm on tour, I'm a 2 year. Because Otuano, though I'm friend, but I said, I walk on him say, oh, send you a few soon, one dear, and no dear, won't say, me, dear, ama, maybe another problem, yes, sir. Yeah, it happens. Yes. Over to me, I found a and at that time, we're Johnny a free home. Because if you dear, what's more, I saw in a host to our program, be a software that's all. Software that's all. Software invite you. Host, you know, elder that's all. Swam or that's all. Until you contact elder now, Obi our friend, Obi our say. My friend will pay program 10 years. Yes. And no bet me a contact it. Ni bad of friend by into no one bet me either so much china bompire man. Because on the father so buy. And no mumbe maybe I contact him. Yeah. I just see a woman at the buyer. Boy. No, a baby program. Say, I'm friend or now, what they are. We be a bit to me, so I. Tiafa was in a tear for near for sorry, maybe be says here. Though, and an air canon, I saw one my woman so from me now. But as I know, Banwa, what was I saying a one? Your poem is so cost off on war. So for some now can we say, me myself, and an hour can have your bed there. Now, the fact said, before bonnet. And some commission for bonnet are baron to say papa ni ho. So papa no ho. The basana ye any 2 1 because of the commission yankasa. But I lose me pray no so. Bonsam ye bad. I lose me pray. What? I lose me pray. Adoma chedi a nyame dia ache ye ya e kan original one edi ye no ho ye do away with it e kan ho commission for ho. But phone ama one ya papa ni jina oni kwa wu and another strategy abonsa mo use I know the nyame som ya ye kwa and I say yeah ha wo nyame mu komse ni ma adi ho asama ya ka original nyame betimi ahuna aka bonsam so betimi ahuna aka. So whether nyame we bonsam the fact is bibi wo and na ye ntia ye fan say say di for the ator nti omo kakwa na ya mpampo ye fa. Let's I think we have as if that the other side. The moon is very nice. Very nice. Simple. Upe fila pa aso folk kotoko. What I say? Yasumi head. Upe fila pa Akoma Sports. Ghana bebia filler time with Pepe. Sorry, Ebabo filler. Pepe, Ebabo filler. Ebabo te fia. Ega Pepe ega.